Mose ngoma etoso miensa ana Leviticus tibako na Awurade frɛ Mose na ofri ehye ntomadan no mu kasa kyerɛ no sɛ kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ mumu nipa bi di ayɛde rebrɛ Awurade a efiebo a ofri anantwie ne nnwan mu na momfa nyɛ mo ayɛde mmra sɛ na ayɛde no yɛ ɔhye afɔde a efri anantwie mu a ɔmfa onini a wodi mu mmra ehyiaeɛ ntomadan no ano na ɔmfa no mmra na wɔso Awurade ani na ɔmfa ne nsa nto ɔhye afɔde no atifi na ɛnsɔ ani ma no na ɛmpata ma no na wɔnkum nantwie ba no Awurade anim na Aaron ma no asɔfo no mfa mogya no mmra na ɔmfa mogya no mpeti afɔrebukyia a ɛwɔ ehyiaeɛ ntomadan no ano no so nhyia na wonwa ɔhye afɔde no nwoma na wontwitwa no asinisini na ɔsɔfo Aaron ma no nso afɔrebukyia no so gya na wonsiesie nyina ogya no so na Aaron ma no asɔfo no mfa asinisini no botere no ne srade no nyina a ɛwɔ afɔrebukyia no so gya no so no so na ɔhoro na yamdie ne ne nyawa ho wɔ nsuo mu na ɔsɔfo no nhyi ne nyinaa afɔrebukyia no so na ɛnyɛ ɔhye afɔde ogya afɔde a ɛyi hwehwɛm ma Awurade na sɛ na ayɛde no firi nwan mu nwanten anaa mmerɛkyire mu na ɔde rekɔbɔ ɔhye afɔde a onini a wodi mu na ɔmfa mmra na ɔnku no afɔrebukyia no nkyɛn mu atifi fam Awurade anim na Aaron ma no asɔfo no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia na wontwitwa mu n'asini no mu ɛne ne tini ne sradeɛ nyinaa na ɔsɔfo no nsiesie mu afɔrebukyia no so gya no so nyina no so na ayamdeɛ ne nyawa no ɔmfa nsuo hohoro ho na ɔsɔfo no mfa ne nyinaa mmra mɛhye no afɔrebukyia no so ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade na sɛ na ayɛyɛdeɛ no firi ntakraboa mu na ɔde rebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade a ɔmfa anyankuku anaa mmorɔnomamma nyɛ na ayɛyɛdeɛ mmra na ɔsɔfo no mfa mmra afɔrebukyia no ho na wɔnte ne ti na wɔnhye no afɔrebukyia no so na ɔnkyi ne bogya ngu afɔrebukyia no ho na wɔnyi ne menase ne deɛ ɛwɔ mu ntontwene afɔrebukyia no nkyɛn apuei fam deɛ nso gu hɔ na ɔnsane ne mu na tabu so nanso ɔnte mu na ɔsɔfo no nhye wɔ afɔrebukyia no so ogya no so nyina no so ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade Leviticus timienu na sɛ obi de aduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ rebrɛ Awurade a na ayɛyɛdeɛ no nyɛ asikyiresiam na ɔngu so ngo na ɔmfa ohwam fufuo nto so na ɔmfa mmrɛ Aaron ma no asɔfo no na ɔsɔfo no mfa asikyiresiam ne ngo no nsamama ne ohwam fufuo no nyinaa na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so sɛ nkayɛ adeɛ ɛyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade na aduane afɔdeɛ no mu deɛ bɛka no nyɛ Aaron ne ne madea Awurade gya mu akronkronne mu ade kronkronne no na sɛ wode aduane afɔdeɛ ayɛyɛde a wato no fononoo mu bi reba a fa asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre tatere ne apiti ɔfam a wagu so ngo bra na sɛ wayɛyɛdeɛ no yɛ aduane afɔdeɛ a wakye no dadeɛ so a ma no nyɛ asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre bubu mu asinisini na hwie ngo gu so aduane afɔdeɛ ne no na sɛ wayɛyɛdeɛ no yɛ kukuo mu aduane afɔdeɛ a fa asikyiresiam ne ngo yɔ na fa aduane afɔdeɛ a wɔde nneɛma yi ayɔ no brɛ Awurade na ɔde brɛ ɔsɔfo no a ɔmfa mmra afɔrebukyia no ho na ɔsɔfo no nyi ayɛyɛdeɛ no so nkaeɛ adeɛ no na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade ne no na aduane afɔdeɛ no nkaeɛ ne Aaron ne ne madea akronkronnie mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ mu ne no aduane afɔdeɛ a mode bɛbrɛ Awurade no nyinaa momfa mmɔreka nyɔ na monhye mmɔreka biara ne ɛwoɔ biara sɛ ogya afɔdeɛ mma Awurade momfa nneɛma yi mmrɛ Awurade sɛ aba a ɛdi kan mu afɔrebɔdeɛ nanso ɔmfa bi mma afɔrebukyia no so sɛ ɛmɛyi hwehwɛm
na woduane afɔdeɛ ayɛdie nyinaa tumu nkyene na ma wo Nyankopɔn apam nkyene empa woduane afɔdeɛ mu fa nkyene ka wayɛdie nyinaa ho na sɛ wode aba a edi kan ayɛdie rebrɛ Awurade a fa eburo mɛtimu a wato no wogya mu atutu apɔn ho yɛ waba a edi kan mu ayɛdie na fa ngugu so na fa ohwem fufuo to so aduane afɔdeɛ no na ɔsɔfoɔ no nhye eburo mfuomfuo a wapɔn ho no bi na enwo no bi ne ohwem fufuo no nyinaa sɛ nkae adeɛ ɛyɛ ogya afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade. Leviticus timiensa. Na sɛ obi ayɛdeɛ yɛ asomdwoe afɔdeɛ na anantwie no bi na ɔde reba a onini o ɔbɛwie o deɛ odi mu na ɔmfa no mmra Awurade anim na ɔmfa ne nsa nto na ayɛdeɛ no atifi na wonku no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na Aaron ma no asɔfoɔ no mfa mogya no mpete afɔrebukyia no so nhyia na wonyi asomdwoe afɔdeɛ no bi mmra mɛyɛ Awurade gya afɔdeɛ. Sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ no so no ne ayamdeɛ no ho sradeɛ nyinaa ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no ɔmfiri sawa ho yi na Aaron ma no nhye no afɔrebukyia no so mpae ɔhye afɔdeɛ a egu ogya no so nyina no soɔ no so na ɛnyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwɛ ma Awurade. Na sɛ na yɛyɛdeɛ a wɔde rebɛbɔ asomdwoe afɔdeɛ ama Awurade no yɛ nnwan no bi a onini o ɔbɛwie o deɛ odi mu na ɔmfa mmra. Sɛ na yɛyɛdeɛ yɛ adwaman na wɔde reba a ɔmfa mmra Awurade anim na ɔmfa ne nsa nto na yɛyɛdeɛ no atifi na wonku no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na Aaron ma no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia na wonyi asomdwoe afɔdeɛ no bi mmra mmɛbɔ ogya afɔdeɛ ma Awurade. Ne sradeɛ ne ne sradeɛ duapuo a wontwa no padua so paara ne sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no ɔmfiri sawa ho yi na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebukyia no so ɛyɛ aduane afɔdeɛ a ɔbɔ no gya soɔ ma Awurade. Na sɛ na yɛyɛdeɛ no yɛ abirekyiri a ɔmfa mmra Awurade anim na ɔmfa ne nsa nto n'atifi na wonku no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na Aaron ma no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia na wonyi bi mmra mɛyɛ na yɛyɛdeɛ Awurade gya afɔdeɛ sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ no ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no ɔmfiri sawa ho yi na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebukyia no so ɛyɛ ogya afɔreduane a ɛyi hwehwehwam sradeɛ no nyinaa yɛ Awurade dea ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu ne mo tenadeɛ nyinaa sɛ munni sradeɛ anaa mogya biara. Leviticus T9. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛɛ Israelfoɔ sɛ obi yɛ bɔne fom wɔ nneɛma Awurade ahyɛ sɛ wɔnnwo no mu biara ho na ɔkɔyɛ emu biara a sɛ nso ɔsɔfo a wasra no yɛ bɔne ma ɔman no di so a ɛnea ne bɔne a wɔyɛ nti ma no mfa nantwie ba onini a wodi mu mmrɛ Awurade mɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ na ɔmfa nantwinini no mmra Ahyiaeɛ Ntomadan no ano Awurade anim na ɔmfa ne nsa nto nantwinini no atifi na onkum nantwinini no Awurade anim na ɔsɔfo a wasra no ne mfa nantwie no mogya no bi nkɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa mmɔ mogya no mu na ɔmpete mogya no bi mprɛnson Awurade anim kronkronbea ntwamutam no anim na ɔsɔfoɔ no mfa mogya no bi nkeka aduhwamhyeɛ bɔkyi a ɛwɔ Awurade anim Ahyiaeɛ Ntomadan mu no mmɛn ho na wɔnhwie nantwie no mogya nyinaa ngu ɔhye afɔrebɔkyi a ɛwɔ Ahyiaeɛ Ntomadan ano no ase na wonyi bɔne ho afɔdeɛ nantwie no sradeɛ nyinaa mfiri ne ho sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no ɔmfiri sawa ho yi sɛdeɛ wɔyi firi asomdwoe afɔdeɛ nantwie ho no na ɔsɔfoɔ no nhye no ɔhye afɔrebukyia no so
na wɔmfa nantwinini no nwoma ne ne nam nyinaa ne ne ti ne ne nyawa ne n'ayamdeɛ ne ne bini no, nantwinini mu no nyinaa, mfiri kɔnsraban no akyi deɛ ɛhɔ teɛ, deɛ wɔhwie nso guo, na ɔmfa ogya nhye no nyina so, deɛ wɔhwie nso guo na ɔnhye no. Na sɛ Israel asafo nyinaa fom, na asɛm no ahunta ɔman no ani so, na wɔyɔ nneɛma a Awurade ahyɛ sɛ ɔnyɔ no mu bi, na wodi so, na wohunu bɔne a wɔayɛ de afom no a, ɛneɛ asafo no mfa nantwie ba onini mmra mɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔmfa no mmra Ahyiae Ntomadan no ano, na asafo no mu mpanimfoɔ mfa wɔn nsa ngu nantwinini no atifi, Awurade anim, na wonkum nantwie no, Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ a wasra no no mfa nantwinini no mogya no bi nhyɛne Ahyiae Ntomadan no mu, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa ma mogya no mu mfa mpete mprɛnson, Awurade anim, ntwamutam no anim, na wɔmfa mogya no bi nkeka afɔrebɔkyi a esi Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no mu, nnome ho, na wɔnhwie mogya no nyinaa ngu ɔhyeɛ afɔrebɔkyi a esi Ahyiae Ntomadan no ase, na wɔnyi ne sradeɛ nyinaa mfiri so, na ɔnhye no afɔrebɔkyi no so, na wɔnyɔ nantwinini no sɛdeɛ wɔyɔɔ bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no no. Saa ara na wɔnyɔ, na ɔsɔfoɔ no mpata ma wɔn, na ɔde bɛfiri wɔn, na wɔmfa nantwinini no mfiri nkɔnsraban no akyi, na wɔnhye no sɛdeɛ wɔhyee kane nantwinini no. Asafo no bɔne ho afɔdeɛ ne no. Sɛ wo titire bi yɛ bɔne na wɔfom yɛ nneɛma a Awurade ne Nyankopɔn ahyɛ sɛ ɔnyɔ no nyinaa mu adeɛ biako, na wodi so, na sɛ ɔma no hunu ne bɔne a wayɛ no a, ɛneɛ ɔmfa n'ayɛyɛde a ɛyɛ ɔpapo a odi mu mmra, na ɔmfa ne nsa nto ɔpapo no atifi, na wonku no deɛ wokum ɔhyeɛ afɔdeɛ no wɔ Awurade anim. Bɔne ho afɔdeɛ ne no. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa mfa bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no mmɛn ho, na wɔnhwie ne mogya no mu ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no ase, na wɔnhye ne sradeɛ nyinaa wɔ ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no so sɛ asomdwoe afɔdeɛ sradeɛ no, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, ne bɔne no ho, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ asase no so nkurɔfoɔ no mu biara fom yɔ nneɛma a Awurade ahyɛ sɛ ɔnyɔ no mu adeɛ biako, na wodi so, na sɛ ɔma no hunu ne bɔne a wayɛ a, ɛneɛ ne bɔne a wayɛ no nti, ɔmfa n'ayɛyɛdeɛ, abirekyi bereɛ a wodi mu mmra mema, na ɔmfa ne nsa nto bɔne ho afɔdeɛ no atifi, na wonkum bɔne ho afɔdeɛ no deɛ wokum ɔhyeɛ afɔdeɛ hɔ, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nka mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no mmɛn ho, na wɔnhwie ne mogya nyinaa ngu ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no ase, na wonyi ɛho sradeɛ sɛdeɛ woyi asomdwoe afɔdeɛ deɛ no, na ɔsɔfoɔ no nhye no ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no so, na enyi hwɛhwɛnhwɛn ma Awurade, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ wɔde adwamma bɛyɛ n'ayɛyɛdeɛ ba bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ a, ɔmfa ɔbereɛ a wodi mu mmra, na ɔmfa ne nsa nto bɔne ho afɔdeɛ no atifi, na wonku no nyɛ bɔne ho afɔdeɛ deɛ wokum ɔhyeɛ afɔdeɛ hɔ, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nka bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no mmɛn ho, na wɔnhwie mogya no nyinaa ngu afɔrebɔkyia no ase, na wɔnyi ne sradeɛ nyinaa sɛdeɛ woyi asomdwoe afɔdeɛ adwamma ho sradeɛ no, na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebɔkyia so, sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔ tie no, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, ne bɔne a wayɛ no ho, na wɔde bɛfiri no. Leviticus tinum. Na sɛ obi yɛ bɔne sɛ wate ntankane, na wɔne ɛho danseni, sɛ ohunu yi o, ɔte yi o, na wanka a, ɔbɛsoa ne musuo, anaasɛ obi ka afidie biara, sɛ aboa bi a ne ho nte funu, anaa afieboa bi a ne ho nte funu, anaa aboa bi a ne ho nte funu, na onim mpo a ne ho agu fi, na odi so, anaasɛ ɔka onipa ho fi bi, na sɛ afidie a ama oni kon ho agu fi ne te sɛn ara, na wonim mpo a, sɛ wohunu a odi so, anaasɛ sɛ obi di anehunu ka ntam sɛ ɔbɛyɛ bɔne anaa papa bi, asɛnhunu ebefiri onipa anum ntanka biara mu,
na onim mpo a se wohuna odi ade yi mu biara ho so na afei se wodi ade yi mu biara ho so a onka de waye mu bone no na ne bone a waye no nti onfa nasodie ho afode emre Awurade nwan mu obereɛ odwantin ana abrechiri na enye bone ho afode na osofo ne mpatama no wɔ ne bone no na se ne nsa anso odwan so a onfa anya nkukumienu ana amro no mama mienu mre Awurade meye bone a wayo no mu asodie ho afode bia konye bone ho afode na bia konye ohye afode na onfa mre osofo no na onfa de eye bone ho afode no kane na onchinsaniti ne konso nenso wontin firi so na onfa bone ho afode no mogya no bi impeti afore buchia no ho na mogya no nkaye no onfa ngu ohye afore buchia no ase bone ho afode ni no na de otoso mienu no onfa no mo ohye afode sɛdeɛ no yɔbea teɛ na ɔsɔfoɔ no mpatama no wɔ ne bɔne a wayɛ no na wɔde bɛfiri no na sɛ ne nsa anso anyankuku mmienu anaa mmorɔ no mama mmienu so a deɛ ɔmfa nyɛ ne bɔne a wɔyɛɛ ho ayɛyɛdeɛ ne asikyiresiam ɛfa abupɛn du mu biako na ɛnyɛ bɔne ho afɔdeɛ ɔmfa ngu so na ɔmfa onwemfufuo nto so ɛfiri sɛ ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ na ɔmfa mmerɛ ɔsɔfoɔ no na osofo ne mfa mu insa manye nkaye ade na onhye na afɔrebukyia no so sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔteɛ no bɔne ho afɔdeɛ ne no na osofo ne mpatama no ne bɔne a wayɛ nneɔma yi biara mu no ho na wɔde bɛfiri no na nkaye no nyɛ osofo no deɛ sɛ aduane afɔdeɛ na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ se obi di kusumdie yɛ bɔne fom Awurade akronkronne ho a ɛneɛ na sodi afɔde a ɔmfa mmerɛ Awurade ne odwanini a wodi mu sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ dwetɛ mu sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ na deɛ wayɛ ɛho bɔne akronkronne mu no onsi anan mu na ɔmfa mu abupɛn num biako mpae so na ɔmfa mmerɛ ɔsɔfoɔ no na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdie dwene no mpatama no na wɔde bɛfiri no na sɛ obi yɛ bɔne yɔ nneɔma a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ no mu adeɛ biako a sɛ wɔnhunu mpo a odi so na wɔso ne musuo na ɔmfa odwanini a odi mu mmerɛ ɔsɔfoɔ no sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ na ɔsɔfoɔ no mpatama no fom a wafom na wɔnhunu no ho na wɔde bɛfiri no asodie ho afɔdeɛ ne no Awurade ho som na wadie. Leviticus 10:6 na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ sɛ obi yɛ bɔne di Awurade kusum sɛ ɔsane ne yɔnko adeɛ bi a wɔde ama no asie anaasɛ wɔde ahyɛ ne nsa anaasɛ ɔbɔ korɔno anaasɛ odi ne yɔnko amim anaasɛ wɔhunu biribi a ayera na ɔsane na ɔka ntanhunu sɛ onipa yɛ yeenom biara mu bɔne sɛ ɛba sɛ ɔyɛ bɔne na wodi so saa ɔmfa ade a ɔfae anaa ade a odi mu amim anaa ade a ɔde maa no asie anaa ade a ɛyerae a ɔhunuye anaa adeɛ biara a ɔka ɛho ntanhunu no nsane mmra ɔmfa ne nyinaa mmra na ɔmfa abupɛn mu biako mpae so ma ɔgyenadeɛ no n'asodie ho afɔrebɔ da no ara na ɔmfa n'asodie ho afɔde a wɔde rebrɛ Awurade no mmerɛ ɔsɔfoɔ no nwan mu odwanini a wodi mu sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ na ɔsɔfoɔ no mpata ma no wɔ Awurade anim na wɔde adeɛ biara a wayɛ a odi ho nson no bɛfiri no na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ hyɛ Aaron ne ne ma no sɛ yei ne ɔhye afɔdeɛ ho mmara ɔhye afɔdeɛ no ntena asommurofi afɔrebukyia no so anadwo mu nyinaa nkosi anɔpa na ɔma afɔrebukyia no so gya no nnɛre wɔ so na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne nnwera ataadeɛ na ɔnhyɛ ne nnwera piito nkata ne ho na ɔnsesa nso a ɔhye afɔdeɛ gya no hyigyaa no afɔrebukyia no soɔ no ngu afɔrebukyia no nkyɛn na onyi ne ntaadeɛ no na ɔnhyɛ ntaadeɛ foforɔ
na ɔmfa nson no mfiri nkɔ nsraban no akyi nkɔgu die ɛhɔ tie, na ɔma afɔrebukyia so gya no nnɛre enum arada, na ɔsɔfoɔ no nso nyina wɔ so daa anɔpa, na ɔnsiesie ɔhye afɔdeɛ no wɔ so, na ɔnhye so asomdwe afɔdeɛ ho sradeɛ no. Ogya nnɛre afɔrebukyia no so daa enu da. Na yei ni aduane afɔdeɛ ho mmara. Aaron ma no mfa mmra Awurade anim wɔ afɔrebukyia no anim. Na ɔmfa aduane afɔdeɛ no asikyiresiam no nsama na engu no bi, ne aduane afɔdeɛ no so hwam fufuo nyinaa. Na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so. Na enyi hwehwehwam nyɛ nkae adeɛ ma Awurade. Na nkae no, Aaron ne ne mma no ni no apiti. Woni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ahyiaeɛ ntomadan no adi hɔ na wonie. Wɔmfa mmɔreka mfra nto. Wɔnkyɛ fa a mede mama wɔn wɔ megya afɔdeɛ mu ne no. Ɛyɛ akronkron mu ade kronkron. Sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ. Aaron ma mu mmarima nyinaa ni. Ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ hodoɔ ho daa ahyɛdeɛ. Mo a wɔn toatoaso nyinaa mu. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, yei ne Aaron ne ne mma ayɛyɛdeɛ a ɔmfa mmrɛ Awurade. Ɛda a wɔsraa ne mu no, asikyiresiam efa abupɛn du mu biako nyɛ daa ayɛyɛdeɛ. Anɔpa deɛ fa, na anwummere deɛ fa. Ɔmfa ngo nkye no dadeɛ ayewɔ mu. Yɔ no nkyekyere wabra. Yɔ no sɛ aduane afɔdeɛ a watoto abubu mu asinesini bra. Na enyi hwehwehwam ma Awurade. Na ɔsɔfo a ɔbɛsra ne ho esi n'anan mu wɔ ne memu no na ɔnyɔ. Ɛyɛ Awurade daa ahyɛdeɛ. Wɔnhye no mu. Na ɔsɔfo no aduane afɔdeɛ nyinaa ɔnhye no mu. Onni bi. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ, yei ne bɔne ho afɔdeɛ ho mmara. Deɛ okum ɔhye afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ no, Awurade anim. Akronkron mu ade kronkron ne no. Ɔsɔfo a ɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ no na wonie. Deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na woni wɔ ahyiaeɛ ntomadan no adi hɔ. Obiara a wɔka nam no nyɛ kronkron. Na deɛ mogya no bi apete n'ataadeɛ mu no nsi deɛ ɛpetee mu no wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Na ahina a wɔnoa no wɔ mu no, wɔmmɔ. Na sɛ kɔbere sen mu na wɔnoaeɛ a, wɔntwi mu na wɔmfa nsuo nhohoro mu. Asɔfoɔ mu mmarima nyinaa ni bi. Ɛyɛ akronkron mu ade kronkron. Na bɔne ho afɔdeɛ a wɔde ne mogya no bi ba ahyiaeɛ ntomadan mu bɛpata wɔ kronkronbea hɔ no nyinaa. Oni ɔmfa ogya nhye. Leviticus 10:9. Na yei ne asodie ho afɔdeɛ ho mmara. Ɛyɛ akronkron mu ade kronkron. Deɛ okum ɔhye afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na wɔnkum asodie ho afɔdeɛ no nso. Na ɔnhwie ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia. Na wonyi ne sradeɛ nyinaa mmra. Ne sradedua ne sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ ho. Ne sawa mmienu ne sradeɛ a ɛwɔ ho. Sisiemu no, ne mmerɛboɔ so ntentan. Ɔmfiri sawa ho nyi. Na ɔsɔfoɔ no nhye ne nyinaa afɔrebukyia no so nyɛ Awurade gya afɔdeɛ. Asodie ho afɔdeɛ no no. Asɔfoɔ mu mmarima nyinaa ni. Deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na wonie. Ɛyɛ akronkron mu ade kronkron. Sɛ bɔne ho afɔdeɛ tie no, sɛ asodie ho afɔdeɛ nso tie no no, mmara korɔ ne da ho. Ɔsɔfo a wɔde pata no, ɛnyɛ ne dea. Na ɔsɔfo a ɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ma obi no, ɔhye afɔdeɛ a ɔbɔɔeɛ no nwoma nyɛ ɔsɔfoɔ no dea. Na aduane afɔdeɛ a ɔto no fononoo mu nyinaa, ne deɛ osiesie no kukuo mu, ne ɛkyeɛ dadeɛ so nyinaa, ɔsɔfo a wɔde ba no na ɛnyɛ ne dea. Na aduane afɔdeɛ a wagu so mu anaa deɛ ɛyɛ wesee nye Aaron ma nyinaa deɛ. Obiara nya sɛdeɛ ne yɔnko nya. Na yei ne asomdwe afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade no ho mmara. Sɛ ɔyɛ no aseda afɔdeɛ de ba a, aseda afɔdeɛ a wɔde ba no nyɛ apiti ntatere a wɔde ngo afɔre, ne apiti ɔfam a wɔde ngo agu soɔ ne asikyiresiam tatere a wɔde ngo afɔre akyeɛ. Mmɔreka paano tatere na ɔmfa nka na ɛyɛdeɛ, ne n'asomdwe aseda afɔdeɛ no ho mmara. Na ɔmfa ayɛyɛdeɛ no mu biara biako mmara, na ɔma so ma Awurade. Ɔsɔfo a wɔde asomdwe afɔdeɛ mogya peteeɛ no na ɛnyɛ no dea.
na n'asomdwe aseda afɔdeɛ no nam no woni no da a wɔde baeɛ no ara wonya bi nkosi adekyeɛ na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no yɛ bɔhyɛ anaa ayamyi ayɛyɛdeɛ a wonni no da a ɔbɔ n'afɔdeɛ no na sɛ adeɛ kyi bi so a onni ara na afɔdeɛ no nam a ɛbɛka akosi da a ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔmfa ogya nhyɛ na sɛ obi di n'asomdwe afɔdeɛ nam no bi da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a ɛrensɔ ani na ɔremmu mma deɛ wɔde baeɛ no ɛyɛ akyiwadeɛ na ɔkra a wobɛdi bie no bɛsoa ne musuo na nam a aka biribi a ɛho nteɛ no onni ɔmfa ogya nhye na nam deɛ obiara ne ho tie ni nanso ɔkra a wobɛdi asomdwe afɔdeɛ a ɛyɛ Awurade dea no nam no bie na n'afidie da ne soɔ no obɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene na ɔkra bi a ɔbɛka afidie biara onipa ho afidie bi o aboa ne ho nti o akyiwadeɛ biara a ɛho nti o na obɛdi Awurade asomdwe afɔdeɛ nam no bie no obɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ nantwie ne odwanten ne abirekyiri sradeɛ biara munni na aboɔfunu sradeɛ ne deɛ watete no sradeɛ ɔmfa nyɛ adwuma biara na die na munnie na obiara a wobɛdi afieboa a wɔde bi bɛbɔ Awurade gya afɔdeɛ sradeɛ no obɛtwa ɔkra a wodie no afiri ne man mu atwene na mogya biara nso anomaa die o atɔteboa die o munni wɔ mo tenabea biara mu ɔkra biara a wobɛdi mogya biara no obɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ deɛ ɔbɛbɔ n'asomdwe afɔdeɛ ama Awurade no ɔmfa n'asomdwe afɔdeɛ no mu ayɛyɛdeɛ mmerɛ Awurade ɔno ara ne nsa na ɔmfa nsɔ Awurade gya afɔdeɛ no mu mmra sradeɛ ne ɔyan na ɔmfa mmra ɔyan no wɔnhim nyɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim na ɔsɔfoɔ no nhye sradeɛ no afɔrebukyia no so na ɔyan no nyɛ Aaron ne ne mma dea na ɔsrɛ nifa no momfa nyɛ mo asomdwe afɔdeɛ mu mmasoɔ adeɛ ma ɔsɔfoɔ no Aaron mmamu deɛ wɔde asomdwe afɔdeɛ mu gyaa ne sradeɛ ba no ɔno na ɔsrɛ nifa no nyɛ ne kyɛfa na ohim yan ne masoɔ srɛ no na mafa Israelfoɔ asomdwe afɔdeɛ no mu na mede mama ɔsɔfoɔ Aaron ne ne mma sɛ wɔn daa kyɛfa a ɛfiri Israel mansɛm yei ne Aaron kyɛfa ne ne mma kyɛfa a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ mu ɛda a wɔde wɔn baa sɛ wɔmɛdi Awurade asɔfoɔ na Awurade hyɛɛ sɛ wɔmfa ma wɔn ɛda a wɔsraa wɔn ngo firi Israelfoɔ mu sɛ ɛnyɛ wɔn daa kyɛfa wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu no yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ ne atu ho akyɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ ɛda a ɔhyɛɛ Israelfoɔ sɛ wɔmfa wɔn ayɛyɛdeɛ mmerɛ Awurade Sinai srɛ soɔ no. Leviticus Tinwɔtwe. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ fa Aaron ne ne mma ka ne ho ɛne ntaadeɛ no ne sra ho no ne bɔne ho afɔdeɛ ne ntwene no ne adwennini mmienu no ne apiti bere fie no na ma asafo no nyinaa mmodwa Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no na ɔmaa asafo no bɔɔ dwa Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Mose ka kyerɛɛ asafo no sɛ yei ne ade a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ. Na Mose de Aaron ne ne mma no bae na ɔde nsuo hohoro wɔn ho na ɔde atadeɛ yuu no hyɛɛ no na ɔde aboomu no bɔɔ n'asene na ɔde batakari no hyɛɛ no na ɔde asɔfotadeɛ no hyɛɛ no na ɔde asɔfotadeɛ no nkyikyirimu no bɔɔ no abɔsoɔ na ɔde adaaboɔ no hyehyɛɛ no na ɔde Urim ne Tumim aseɛ ne hann ne pɛyɛ no hyɛɛ adaaboɔ no mu na ɔde abotitene no bɔɔ ne ti na ɔde sikatrɛ no kronkronyɛ ahyehyɛdeɛ no fam abotitene no anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no de sraa tenabea no ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa na ɔyɛɛ no kronkron na ɔde bi petee afɔrebukyia no so mprɛnson na ɔsraa afɔrebukyia no ne ɛho nneɛma nyinaa
ne kuduo no ne ntaase no ngo de yɛ no kronkron. Na ohwie sra ngo no bi gu Aaron atifi sra no ngo de yɛ no kronkron. Na Mose de Aaron ma no nso bae, na ɔhyehyɛɛ wɔn ntadeɛ. Na ɔde aboo mu bobɔɔ wɔn mu, na ɔde abotire bobɔɔ wɔn sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔmaa wɔde bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no bae. Na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa gu bɔne afɔdeɛ nantwinini no atifi. Na okum no. Na Mose de ne nsateaa kaa mogya no bi kekaa afɔrebukyia no man ho hyiae. Na oyi afɔrebukyia no ho bɔne. Na ohwie mogya no petee afɔrebukyia no ase, de dwiraa sɛ ɔde repata soɔ. Na ɔfaa sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ne sawa mmienu no, ne ɛho sradeɛ. Na Mose hyee no afɔrebukyia no so. Na nantwinini no ara, ne ne nwoma, ne ne nam, ne ne pini no, ɔde ogya hyee nsraban no akyi, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde ɔhyeɛ afɔdeɛ dwennini no bae. Na Aaron ne ne mma de wɔn nsa gu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose hwie mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae. Na otwitwaa odwennini no mu asinasini. Na Mose too tire no, ne asinasini no, ne sradeɛ no mu gya. Na n'ayamdeɛ ne ne nyaawa no, ɔde nsuo hohoro ho. Na Mose too odwennini mu no nyinaa mu gya afɔrebukyia no so. Ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɛyi hwahwehwam ne no, Awurade gya afɔdeɛ ne no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde odwennini a ɔtɔ so mmienu no, atu ho akyɛ afɔdeɛ dwennini no bae. Na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa gu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose faa ne mogya no bi de kaa Aaron aso nifa ano ne ne nsa nifa kokurumuti ne ne nan nifa kokurumuti ano. Na ɔde Aaron ma no bae. Na Mose de mogya no bi kekaa wɔn aso nifa ano, ne wɔn nsa nifa kokurumuti, ne wɔn nan nifa kokurumuti ano. Na Mose hwie mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae. Na ɔfaa sradeɛ no ne sradedua no ne sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ne sawa mmienu no, ne ɛho sradeɛ, ne srɛ nifa no. Na ɔfaa apiti berɛfie a esi Awurade anim no mu apiti tatrɛ biako, ne ngo paano tatrɛ biako, ne ɔfam biako de gu sradeɛ ne srɛ nifa no so. Na ɔde ne nyinaa hyɛɛ Aaron ne ne mma no nsa. Na ohim yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na Mose gyee wɔn nsam. Na ɔtoo mogya wɔ afɔrebukyia no so, wɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ no so, de yɛ atu ho akyɛ afɔdeɛ a ɛyi hwahwehwam. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ ma Awurade. Na Mose faa atu ho akyɛ afɔdeɛ dwennini no yan no. Na ohim yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim. Ɛyɛ Mose dea, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no bi ne afɔrebukyia no so mogya no bi de petee Aaron ne ne ntadeɛ, ne ne mma ntadeɛ nyinaa so, de dwiraa Aaron ne ne ntadeɛ, ne ne mma ntadeɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma no sɛ, Monnoa nam no Ahyiae Ntomadan no ano, na munni no hɔ ara. Ɛne atu ho akyɛ afɔdeɛ berɛfire no mu paano no, sɛdeɛ mehyɛɛ sɛ Aaron ne ne mma enniɛ no. Na nam ne paano no mu deɛ bɛka no, momfa ogya nhye. Na momfiri Ahyiae Ntomadan no ano nanson nkosi da a mo atu ho akyɛ nna no bewie duro, ɛfiri sɛ nanson na ɔde rehyɛ mo asɔfoɔ. Sɛdeɛ wɔreyɔ no nna da yi no, Awurade na ɔhyɛɛ sɛ wɔnyɔ mfa mpata ma mo. Na montena Ahyiae Ntomadan no ano awia ne anadwo nanson, na monwɛn sɛdeɛ Awurade ahyɛ no, na moanwuwu, na saa na wahyɛ me. Na Aaron ne ne mma no dii nsɛm a Awurade nam Mose so hyɛɛ no nyinaa so. Leviticus tinkron. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, Mose frɛɛ Aaron ne ne mma no ne Israel mpanimfoɔ, na ɔka kyerɛɛ Aaron sɛ, Fa nantwie ba a wode bɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne odwennini a wode bɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ mu na fa brɛ Awurade anim. Na Israelfoɔ no nso kasa kyerɛ wɔn sɛ, momfa ɔpapon mɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne nantwie ba ne odwanten ba a wadi afeafe a wodi mu mɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ne nantwinini ne odwannini mɛyɛ asomdwoe afɔdeɛ. Na wɔmfa mo afɔdeɛ Awurade anim, ne aduane afɔdeɛ a wagu so ngo, ɛfiri sɛ ɛnnɛ na Awurade bɛyi ne ho akyerɛ mo.
Na wode die Mose share no ba ehye ntomadan no anim. Na asafo no nyinaa twe ba begina Awurade anim. Na Mose kan se, Yei ni asɛm a Awurade hyɛeɛ no monyo na Awurade anim onyam nyi ne ho nkyerɛ mo. Na Mose ka kyerɛ Aaron se, Twipini afɔrebɔkyia no ho, na bɔ wo hye afɔdeɛ ne wo bɔne ho afɔdeɛ, na pata ma wo ho ne ɔman no. Na fa ɔman no ayɛ yɛdeɛ bra na pata ma wo sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na Aaron twipini afɔrebɔkyia no ho, na okum ne bɔne ho afɔdeɛ nantwie ba no. Na ne ma no di mogya no kɔmaa no. Na ɔde ne nsatea bɔ mogya no mu de kekaa afɔrebɔkyia no mmɛn ho. Na ohwie mogya no petee afɔrebɔkyia no ase. Na bɔne ho afɔdeɛ no mu sradeɛ ne sawa ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔtoo mogya afɔrebɔkyia no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɛnam no ne nwoma no deɛ, ɔde ogya hyee no nsraban no akyi. Na okum ɔhye afɔdeɛ no nso. Na Aaron ma no de mogya no brɛɛ no. Na ohwie petee afɔrebɔkyia no so hyiae. Na wɔde ɔhye afɔdeɛ no asinesini ne ne tiri no brɛɛ no. Na ɔhyee no afɔrebɔkyia no so. Na ɔhohoro ayamdeɛ ne nyawa no ho. Na ɔhyee no ɔhye afɔdeɛ a ɛwɔ afɔrebɔkyia no soɔ no so. Ɛna ɔde ɔman no afɔdeɛ no bae. Na ɔfaa bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no deɛ no kum no, de bɔɔ bɔne ho afɔdeɛ sɛ kane deɛ no. Na ɔde ɔhye afɔdeɛ no bae. Na ɔbɛyɛɛ no sɛdeɛ ne yɔbea teɛ no. Na ɔde aduane afɔdeɛ no bae. Na ɔfaa emu nsama hyee no afɔrebɔkyia no so kaa anɔpa ɔhye afɔdeɛ no ho. Ɛna okum nantwinini ne odwennini a ɛyɛ ɔman no asomdwie afɔdeɛ no. Na Aaron ma no di mogya no brɛɛ no. Na ohwie petee afɔrebɔkyia no so hyiae. Na nantwinini ne odwennini no sradeɛ no, sradedua no ne deɛ kata sawa ho no ne mmerɛboɔ so ntentan no, wɔde sradeɛ no nyinaa gu ɔyan no so. Na wɔhyee sradeɛ no afɔrebɔkyia no so. Na ɔyan no ne srɛ nifa no, Aaron him de yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim, sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no. Ɛna Aaron maa ne nsa so kyerɛɛ ɔman no, na ohyiraa wɔn. Na ɔbɔɔ bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne asomdwie afɔdeɛ wieɛ no, osanee. Na Mose ne Aaron hyɛnee Ahyiaeɛ Ntomadan no mu. Na wofiri adie no, wohyiraa ɔman no. Ɛna Awurade anim onyam yii ne ho kyerɛɛ ɔman no nyinaa. Na ogya firi Awurade anim bɛhyee afɔrebɔkyia no so ɔhye afɔdeɛ ne sradeɛ no. Na ɔman no nyinaa hunii. Na wɔde anigye huroyi. Na wɔde wɔn anim butubutu fam. Leviticus Tidu. Na Aaron ma Nadab ne Abihu fifaa wɔn gya so adeɛ. Na wɔde ogya guguu mu. Na wɔde aduhwam guguu so. Na wɔde ananagya a ɔnhyɛ wɔn ho mmara baa Awurade anim. Na ogya firi Awurade anim bɛhyee wɔn. Na wɔwuu Awurade anim. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, Ɛno no deɛ Awurade kaa sɛ, wɔne a wɔtwe pirimi no mu na mɛyɛ me ho kronkron, na ɔman no nyinaa anim na mɛhyɛ me ho animuonyam. Na Aaron yɛ koom. Ɛna Mose frɛ Aaron n'agya nuabarima Usiel ma Misael ne Elsafan bae. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Montwe mpini na mommɛsoa mo nuanom no mfiri kronkronbea nim nkɔ nsraban no akyi. Na wɔtwe bae bɛsoaa wɔn ntadeɛ mu, de wɔn kɔɔ nsraban no akyi sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne ma Eleasa ne Itamar sɛ, Mompɛ sɛ mo ti, na monsunsuan mo ntadeɛ mu, na moanwuwu. Na abufuw amma asafo no nyinaa so. Nanso mo nuanom Israel fie nyinaa nsu ɔhye a Awurade ahyɛ yi. Na momfiri Ahyiaeɛ Ntomadan no ano nso, na moanwuwu. Ɛfiri sɛ Awurade sra ngo no wɔ mo so. Na wɔyɔɔ sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Aaron sɛ, Wo ne wo ma nyinaa, ansa na mobɛhyɛne Ahyiaeɛ Ntomadan no mu no, monnom bobisa anaa nsa biara, na moanwuwu. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ, mo awo ntoatoasoɔ nyinaa mu, na moahunu ade kronkron ne adeɛ a abu soɔ ne adeɛ a ɛho teɛ ne deɛ ɛho nteɛ ntɛm nsonsonoeɛ. Na moakyerɛkyerɛ Israelfoɔ ahyɛdeɛ a Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ wɔn no nyinaa. Na Mose kasa kyerɛɛ Aaron ne ne ma Eleasa ne Itamar wɔkaeɛ no sɛ, Momfa Awurade gya afɔdeɛ mu aduane a ɛkaeɛ no,
na munni no apiti afɔrebɔkyia no ho, ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Munni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, na yɛ Awurade gya afɔdeɛ ho kyɛfa ma wo ne wo mma, ɛfiri sɛ saa na wahyɛ me. Na ohim yɛ ano ne ne mma soɔ serɛ no, munni no deɛ ɛhɔ teɛ, wo ne wo mmabarima ne wo mmammaa nyinaa, ɛfiri sɛ ɛyɛ wo kyɛfa ne wo mma kyɛfa a wɔde ama mo afiri Israelfoɔ asomdwoe afɔdeɛ mu. Masoɔ serɛ ne ohim yɛ ano na wɔmfa nka sradeɛ a wɔhyɛɛ no ho mmra, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɛnyɛ wo deɛ ne wo mma deɛ nyɛ daa kyɛfa sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na bɔne ho afɔdeɛ papo no, Mose hwehwɛɛ no ara, na hwɛ wahye no. Na ne bo fuw Aaron ma Eleasa ne Itamar wɔkaeɛ no, na ɔkaa sɛ, adɛn nti na moanni bɔne ho afɔdeɛ no wɔ kronkronbea hɔ? Ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron, na ɛno na wɔde ama mo sɛ monsoa asafo no mmusuo no, na mompata ma wɔn Awurade anim. Hwɛ, wɔamfa ne mogya no amma kronkronbea dan no mu. Anka ɛsɛ sɛ modi ne kronkronbea hɔ sɛdeɛ mehyɛɛ mo no. Na Aaron kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, ɛnnɛ wɔde wɔn bɔne ho afɔdeɛ ne wɔn hye afɔdeɛ aba Awurade anim, na ade a ɛte sɛ yie abɛto me. Na sɛ midi bɔne ho afɔdeɛ no a, ɛbɛsɔ Awurade ani anaa? Na Mose teeɛ no, ɛsɔɔ n'ani. Leviticus tidu baako. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sii wɔn sɛ, Mokasa nkyerɛ Israelfoɔ sɛ, yenum ne mmoa a munnie asase so mmoa nyinaa mu. Tɔteboa mu wɔn a wɔwɔ tɔte a emu apaeɛ, na wɔn tɔte mu apae koraa, na wopu deɛ wɔadie wisa no, ɛno na munnie. Yenum nko na munnie, wɔn a wopu wisa anaa wɔn tɔte mu apae. Yoma, ɛfiri sɛ wopu wisa deɛ, nanso ne tɔte mu mpae, enti ne ho nte ma mo. Ne atwaboa, ɛfiri sɛ wopu wisa deɛ, nanso ne tɔte mu mpae, ne ho nte ma mo. Ne adanko, ɛfiri sɛ wopu wisa deɛ, nanso ne tɔte mu mpae, ne ho nte ma mo. Ne prako, ɛfiri sɛ ne tɔte mu apae koraa deɛ, nanso ɔmpu wisa, ne ho nte ma mo. Munni wɔn nam, na monka wɔn afunu, wɔn ho nte ma mo. Yei ni deɛ munnie, deɛ ɛwɔ nsuo mu nyinaa mu, deɛ ɛwɔ ntɛtɛ ne abɔn nsuo mu, ɛpo ne nsuwansuwa mu, ɛnonom na munnie. Na biribiara a ɛni ntɛtɛ ne abɔn, ɛpo ne nsuwansuwa mu, adeɛ a ɛyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa mu, adeɛ a ɛwɔ ɔkra asefoɔ nsuo mu nyinaa mu, ɛyɛ akyiwadeɛ ma mo. Na ɛnyɛ mo akyiwadeɛ, munni wɔn nam, na wɔn afunu nso munkyi. Adeɛ biara a ɛni ntɛtɛ ne abɔn wɔ nsuo mu no yɛ mo akyiwadeɛ. Na yenum na munkyiri ntuboa mu, munni, wɔyɛ akyiwadeɛ. Ɔkɔdeɛ ne ɔkɔrewa, ne ɔkom fufuo ne ɔkom pɛtɛ ne asansa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Aneni ahodoɔ nyinaa, ne sohori, ne anadwo akorɔma, ne ɛpo so asomfona katakyi, ne akorɔma, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Ne patubia, ne ɛpo so aneni ne patu kɛseɛ, ne bakanoma, ne nantwinoma, ne ɔpɛtɛ, ne sukɔnkɔn, ne asukɔnkɔn ahodoɔ, ne asɔkwaa ne apan. Ntubua manyamanya ɔnante nan soɔ nyinaa nyɛ akyiwadeɛ ma mo. Nanso yenum na munnie ntubua manyamanya ɔnante nan soɔ nyinaa mu. Wɔn a wɔwɔ aprɛmienu wɔ wɔn nan soɔ a wɔde hurihuri asase soɔ no, wɔn mu deɛ munnie nie, ntutummɛ ahodoɔ, nketekyere ahodoɔ, mfunti ahodoɔ, mmɛba ahodoɔ, na ntubua manyamanya wɔwɔ nan nyinaa yɛ akyiwadeɛ ma mo. Na yenum na mudi gu mo ho fi. Obiara a wɔka wɔn afunu no, ne ho nte kosi anwummere, na obiara a wɔsoa wɔn afunu no, ɔnsi ne ntaadeɛ, na ne ho nte kosi anwummere. Ntɔteboa a wɔn tɔte mu apaeɛ, nanso emu nwie paeɛ, na ɔmpo nwisa no nyinaa ho nte ma mo. Obiara a wɔka wɔn no, ne ho nte. Na mmoa a wɔnam nan soɔ nyinaa mu, wɔn a wɔnam wɔn nsa ne wɔn nan mu no, wɔn ho nte ma mo. Obiara a wɔka wɔn funu no, ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔsoa wɔn funu bi no nsi ne ntaadeɛ, na ne ho nte kosi anwummere. Wɔn ho nte ma mo.
Na mo a wɔwe asase so mu wɔn a wɔn ho ntema mu nie. Ahwea ne ekura ne nkotra ahodoɔ ne hwina mɛhwan ne ɔmampam ne ɔnwa ne bɔmɔte ne abosoma kotre. Yenum ne wɔn a wɔn ho ntema mu. Mo a wɔwe nyinaa mu sɛ owu a obiara a wɔka wɔn no ne ho ntin kosi anwumre. Na adeɛ biara a wɔn mu bi awu atɔso no ɛho nte. Duagye biara o, ataade o, nwoma o, awre o, adeɛ biara a wɔde yɛ adwuma ɔmfa nhyɛ nsuo mu. Na ɛho nte kosi anwumre ansa na ɛho ate. Na kukuo biara a wɔn mu bi bɛhwe mu no, deɛ ɛwɔ mu nyinaa ho nte. Na adeɛ no nso mmɔ. Aduane a wɔdie biara a nsuo no bi bɛgu mu no ho nte. Na anonie biara a wɔnom adeɛ biara a ɛte sɛɛ mu no ho nte. Na adeɛ biara a wɔn funu ho biribi bɛhwe soɔ ɛho nte. Funu o, bukyi o, ɔmobɔ ɛho nte. Na mumu no sɛ ɛho nte. Na nsuo aniwa anaa ɛboro a nsuo wɔ mu deɛ ɛho te ara. Na biribiara a ɛka wɔn funu no ɛho nte. Na sɛ wɔn funu bi hwi kuradeɛ a odua biara so a ɛho te. Na sɛ wɔde nsuo gu kuradeɛ no so na wɔn afunu bi hwi so a ɛho nte ma mo. Na sɛ mo a mudie no bi wu a deɛ wɔka ne funu no ho nte kosi anwumre. Na deɛ wodi ne funu no bie no nsi ne ntaadeɛ na ne ho nte kosi anwumre. Na deɛ wɔsoa ne funu no nsi ne ntaadeɛ na ne ho nte kosi anwumre. Na adeɛ biara a ɛwea fam yɛ akyiwadeɛ munni. Adeɛ biara a ɛnam yɛ funu so ne adeɛ biara a ɛnam nan so kosi adeɛ biara a ɛwɔ nan bebree so. Wɔn a wɔwea fam nyinaa mu no munni. Ɛfiri sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ. Monyɛ mo ho akyiwadeɛ wɔ mo a wɔwea no biara ho. Na monyɛ mo ho fi a ɛma mo ho nteɛ wɔ wɔn ho. Na me ne Awurade mo Nyankopɔn. Enti monyɛ mo ho kronkron na monyɛ kronkron. Ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Enti momma mo kra ho nkum. Adeɛ biara a ɛwea a ɛtwe ne ho ase no ho. Na me ne Awurade a meyi mo Misraim asase so sɛ mɛyɛ mo Nyankopɔn no. Enti monyɛ kronkron. Ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Yei ne ntɔteboa ne ntuboa ne akra teasefoɔ a wɔyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa ne akra a ɔwea fam nyinaa ho mmara. Sɛ wɔmfa mpae adeɛ a ɛho nteɛ ne deɛ ɛho tie mu ne mmoa a wodie ne mmoa a wonnie mu. Leviticus tidumienu. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, sɛ ɔbaa bi nyinsɛn na ɔwɔ ɔbabani a ne ho nte nanson te sɛ ne nsa buo nna mu a ne ho nteɛ no. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, ontwa abɔfra no twetia. Na ɔntena tanaa mu adaduasa na mmiɛnsa na ahodwira mogya mu. Ɔnka ade kronkron biara, na ɔma kronkron bia hɔ kosi sɛ n'ahodwira na bɛwie duru. Na sɛ wɔwo ɔbaa a ne ho nte adapɛn mmienu sɛ ne nsa buo na mu. Na ɔntena tanaa mu adaduasia ɛnansia na ahodwira mogya mu. Na sɛ ahodwira na ne wie du ma ɔbabani anaa ɔbabaa no a, ɔmfa odwanten ba a wɔde afe a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ne aborɔnoma ba anaa nyankuku a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ mmra Ahyiaeɛ Ntomadan no ano mema ɔsɔfoɔ no. Na ɔmfa mmra Awurade anim, na ɔmpatama no, na ne ho nte mfiri ne mogya agu no mu. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔbaa a wawo ɔbabarima anaa ɔbabaa no. Na sɛ ne nsa anso adeɛ a ɛduru odwan ba no ano a, ɔmfa nyankuku mmienu anaa mmorɔnoma ma mmienu mmra mema. Biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na biako nso nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, na ne ho nte. Leviticus tidumiɛnsa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ biribi ba onipa honam wedie mu, sɛ suo o, twintwamye o, ntampi o, na edidi ne honam wedie mu yɛ kwata ntotɔeɛ a, ɔmfa no mmrɛ ɔsɔfoɔ Aaron anaa ne ma asɔfoɔ no mu baako. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ honam wedie mu ntotɔeɛ no, na ntotɔeɛ no so nwi adane fitaa, na ntotɔeɛ no atotɔ mu asene ne honam wedie no a, ɛyɛ kwata ntotɔeɛ. Na ɔsɔfoɔ no hwɛ no a, ɔmmu no deɛ ne ho nteɛ. Na sɛ ɛyɛ ne honam wedie mu ntampie fitaa, na ɔhwɛ a ɛntotɔɔ mu nsene ne wedie no,
na ɛso nwi nane fitaa ɛne ɔsɔfoɔ no nto ɔyarefoɔ no mu nanson na ɛda a ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no nhwɛ na sɛ wohunu sɛ ntotoeɛ no te sɛ deɛ ɛteɛ n'ani so na ɛnyerɛ ne widie mu a ɔsɔfoɔ no nto no mu nanson bio na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ no da a ɛtɔ so nson no bio na sɛ ntotoeɛ no ani adum na ɛntrɛ ne widie mu a ɔsɔfoɔ no mu no sɛdeɛ ne ho teɛ ɛyɛ ntwintwameɛ na ɔnsi n'ataadeɛ na ne ho ate nanso wɔde ne ho akɔkyerɛ ɔsɔfoɔ wɔ n'ahoteɛ ho no akyiri no sɛ ntwintwameɛ no yerɛ ne widie mu a ɔma ɔsɔfoɔ no nhwɛ no bio na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na hwɛ ntwintwameɛ no ayerɛ widie no mu a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata sɛ kwata ntotoeɛ wɔ nipa bi ho a ɔmfa ne mmerɛ ɔsɔfoɔ no na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na hwɛ sua fitaa bi wɔ widie no mu adane nwi no fitaa na ɛnam no repu nsoa no mu a ɛyɛ kwata dada a ɛwɔ ne honam widie mu na ɔsɔfoɔ no mu ne sɛ ne ho nte ɔnto ne mu na ne ho nte na sɛ kwata no apie afiri widie mu akata ɔyarefoɔ no honam nyinaa afiri n'atifi kosi ne nan ase baabiara a ɔsɔfoɔ no ani bɛhwɛ no na ɔsɔfoɔ no hwɛ na kwata no akata ne honam nyinaa so a ɔmu ɔyarefoɔ no sɛ ne ho te ne ho nyinaa adane fitaa a ne ho te nanso bere biara a obɛhunu ne ho nammono no ne ho nte na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ɛnammono no a ɔmu no deɛ ne ho nteɛ ɛnammono no ho nte ɛyɛ kwata na sɛ ɛnammono no sane dane fitaa na ɔba ɔsɔfoɔ no nkyɛn na ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ ntotoeɛ no adane fitaa a ɛneɛ ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ ne ho ate sɛ mpɔmpɔ si obi honam widie mu na ɛsa na soa fitaa bi anaa ntampee fitaa a ɛbereɛ ba mpɔmpɔ no anan mu a wɔma ɔsɔfoɔ no nhwɛ na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ ɛhɔ atotɔ mu asene widie no na emu nwi adane fitaa a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata ntotoeɛ apue wɔ mpɔmpɔ no mu na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ nwi fitaa bi ne mu na ɛntotɔ mu nsene widie no na ani du mu a ɔsɔfoɔ no nto no mu nanson na sɛ ɛyerɛ widie no mu a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ ntotoeɛ na sɛ ntampeɛ no te sɛdeɛ ɛteɛ na ɛnyerɛ a ɛyɛ mpɔmpɔ no twa na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ anaasɛ ogya kuro bi ba honam widie no mu na ekuro no so bɔn repu yɛ ntampeɛ a ɛhoa fitaa na emu gyegyeɛ anaasɛ ɛhoa fitaa na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ ntampeɛ no mu nwi adane fitaa na ɔhwɛ a atotɔ mu asene widie no a ɛyɛ kwata na ɛpue ogya kuro no mu na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata ntotoeɛ na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ enwi fitaa nni ntampee no mu na ɛntotɔ mu nsene widie no na ani du mu a ɔsɔfoɔ no nto no mu nanson na da ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no hunu sɛ ayerɛ widie no mu a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata ntotoeɛ na sɛ ntampea no te sɛ deɛ ɛteɛ na ɛnyerɛ wɔ widie no mu na ani du mu a ɛyɛ soa a ogya kuro no asoa na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ na ɛyɛ ogya kuro no bɔn na ɔbarima anaa ɔbaa bi sɛ biribi tɔ n'atifi anaa ne bɔdwesɛ mu na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no na sɛ atɔ mu asene widie no na enwi kɔkɔɔ hweahwea wɔ mu a ɔsɔfoɔ no mu ne sɛdeɛ ne ho nteɛ ɛyɛ ntutueɛ ɛyɛ etire anaa bɔdwesɛ mu kwata na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntutueɛ ntotoeɛ no na sɛ ɛhɔ ntɔɔ mu nsene widie no na enwi tuntum nso nni mu a ɔsɔfoɔ no nto deɛ ntutueɛ atotɔ no no mu nanson na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ɔyarefoɔ no da a ɛtɔ so nson no na sɛ ntutueɛ no nyerɛe na enwi kɔkɔɔ maa mu na ntutueɛ no ntɔɔ mu nsene widie no a onyi ne ho na onyi ntutueɛ no so na ɔsɔfoɔ no nto deɛ ntutueɛ ayɛ no no mu nanson bio na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntutueɛ no da a ɛtɔ so nson no na sɛ ntutueɛ no nyɛrɛɛ widie no mu na ɛhɔ ntɔɔ mu nsene widie no a ɛneɛ ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ na ɔnsi ne ntaadeɛ na ne ho ate na sɛ ɛno akyi ntutueɛ no yerɛ na ɔsɔfoɔ no hwɛ no na sɛ ntutueɛ no ayerɛ widie no mu a ɔsɔfoɔ no nhwehwɛ enwi kɔkɔɔ ne ho nte
Na sɛ wohunu ntutue no sɛ ɛte sɛdeɛ ɛteɛ ne nwi tuntum afu mu a, na ntutue no asa ne ho te, na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ. Na ɔbarima anaa ɔbaa sɛ ntampie fitaa ba wɔn honam redie mu, na ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntampie ani dum fitaa wɔ wɔn honam redie mu a, ɛyɛ ɛyam a ayerɛ redie mu, ne ho te. Na sɛ ɔbarima bi tiri pa a, wɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ ne mpampam anim fam na apa a, wɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ biribi fitaa a ɛbereɛ tɔ ne tipa no mu anaasɛ ne pampam paeɛ no mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue ne tipa anaa ne pampam paeɛ no mu. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntutue fitaa a ɛbereɛ asoa ne tipa no anaa ne pampam paeɛ no mu a ɛte sɛ honam redie mu kwata a, ɔyɛ ɔkwatani, ne ho nte. Buo na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ. Ne tiri so na ne ntotoeɛ no wɔ. Na ɔkwatani a yadeɛ no wɔ no ho no nsunsuan ne ntaadeɛ mu, na ɔmpɛ sɛ ne ti, na ɔnkata ne sora no fafa, na ɔnteɛ mu sɛ, me ho nte, me ho nte. Nna dodoɔ a yadeɛ no wɔ ne ho no, teɛ na ne ho nteɛ. Ɔno nko na ɔntena, nsraban no akyi na ɔntena. Na sɛ kwata ntotoeɛ wɔ ataadeɛ bi mu, sɛ ɛwɔ kuntuntam anaa asaawatam, anaa nsa anaa mfa a wɔde nwono asaawatam anaa kuntutam anaa nwoma anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu, na sɛ ntotoeɛ no biri anaa sɛ ɛbere ntoma anaa nwoma no anaa nsa anaa mfa no anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu a, ɛyɛ kwata ntotoeɛ. Ɔma ɔsɔfoɔ no nhwɛ. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no a, ɔnto adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no mu nanson. Na ɛda a ɛtɔ so nson no, ohunu sɛ ntotoeɛ no ayerɛ ataadeɛ no anaa nsa anaa mfa anaa nwoma no anaa biribiara a wɔde nwoma ayɔ no mu a, na ntotoeɛ no yɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Na ɔnhye ntoma no, sɛ nsa no anaa mfa no anaa kuntu anaa asaawa anaa nwoma adeɛ biara mu na ntotoeɛ no wɔ, ɛfiri sɛ ɛyɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ogya na ɔmfa nhye. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ntrɛe ataadeɛ no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no nhyɛ, na ɔnsi adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no, na ɔnto mu nanson bio. Na ntotoeɛ no sie akyiri no, ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ani nsakyerae na ɛnyerɛ nso a, ɛho nte. Ɔmfa ogya nhye. Ani akukuo, ɛkyerɛ kukuo, ɛyɛ nweweɛ. Na sɛ ne sie akyiri no, ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ani dum a, ɔnte mfiri ntoma no anaa nsa anaa mfa no mu. Na sɛ wohunu bio wɔ ntoma no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue. Ɔmfa ogya nhyɛ deɛ ntotoeɛ no wɔ mu no. Na ntoma no, mfa anaa nsa anaa nwoma adeɛ biara a obesie na ntotoeɛ no befiri mu no, ɔnsi bio na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotoeɛ. Kuntutam anaa asaawatam anaa nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu, na wɔde abu no adeɛ a ɛho teɛ anaa adeɛ a ɛho nteɛ. Leviticus T29. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔkwatani. Ɛda a wobu no sɛ ne ho ateɛ no, ɔmfa no mmerɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfiri adi nkɔ nsraban no akyi. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ kwata ntotoeɛ no asan ɔkwatani no ho a, ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma ɔmfa nnomaa a wɔn ho teɛ mmienu, animu ne twene durudua ne koogyan ne adwira ma deɛ ɔrebɛte ne ho no mmra. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma ɔnkum nnomaa no mu biako, ayewa bi mu, mmɛsuo so. Na anomaa anikanfoɔ no deɛ, ɔmfa no ne twene durudua no ne koogyan ne adwira no, na ɔmfa no nyinaa ne anomaa anikanfoɔ no mmɔ anomaa a wɔku no mmɛsuo so no mu gyaa mu. Na ɔmfa mpete deɛ ɔbɛte ne ho afiri ne kwata ho no so mprɛnson, na ɔnte ne ho, na wonnyae anomaa anikanfoɔ no ma ɔnkɔ wuram, na deɛ wate ne ho no nsi ne ntaadeɛ na wonyi ne nwi nyinaa koraa, na ɔmfa nsuo nnware na ne ho ate. Na ɛno akyiri no ɔmmra nsraban no mu, nanso ɔntena ne ntomadan no akyi nanson. Na da a ɛtɔ so nson no, onyi ne ho nwi nyinaa.
ne tiri ne bɔdwe sɛ ne ntɔn nwi nyinaa no wonye na wonsi ne ntaadeɛ na wɔmfa nsu nnware ne honam na ne ho ate na ɛda a ɛtɔ so nwɔtwe no ɔmfa nnwanten ma mmienu a wodi mu ne odwammaa bereɛ biako a wadi afe a wodi mu ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupen dumu mmiɛnsa a wɔde ngo afore ne ngo toa ma biako mmra na ɔsɔfo a wɔte ne ho ne mfa ɔbarima a ɔrete ne ho no ne nneɛma no mmegyina Awurade anim Ahyiaeɛ Ntomadan no ano na ɔsɔfo ne mfa nnwanten no mu biako mmra sɛ asodie ho afɔdeɛ ne ngo toa ma no na wɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim na ɔnkum odwanten ba no deɛ wɔkum bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ hɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron ɛfiri sɛ asodie ho afɔdeɛ no nso yɛ asɔfoɔ no dea te sɛ bɔne ho afɔdeɛ ɛyɛ akronkronnie mu ade kronkron na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa ne ne nsa nifa kokromuti ne ne nan nifa kokromuti ano na ɔsɔfoɔ no mfa ngo toa no mu bi nhwie ngu ɔno ara ne nsa benkum mu na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa mmɔ ngo a ɛwɔ ne nsa benkum no mu na ɔmfa ne nsateaa nka ngo no bi mpete mprɛnson Awurade anim na ngo a ɛbɛka ne nsam no ɔsɔfoɔ no mfa bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa ne ne nsa nifa kokromuti ne ne nan nifa kokromuti ano asodie ho afɔdeɛ mogya no so na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ no nsam no ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim na ɔsɔfoɔ no mmɔbɔne ho afɔdeɛ no na ɔmpatama deɛ ɔrete ne ho afiri ne ho fi mu no na ɛno akyiri no ɔnkum ɔhye afɔdeɛ no na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ no afɔrebukyia no so na ɔsɔfoɔ no mpatama no na ne ho ate na sɛ wodi hia na ne nsa anso yeinom so a ɛneɛ ɔmfa odwanten ba biako mmɛyɛ asodie ho afɔdeɛ nyɛ ohim afɔdeɛ mfa mpatama no ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupen dumu biako a wɔde ngo afɔre ne ngo toa ma ne anyankuku mmienu anaa amrɔ no mama mmienu a ne nsa bɛsosoɔ biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ na biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ na n'ahodwira da a ɛtɔ so nwɔtwe no ɔmfa mmerɛ ɔsɔfoɔ no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano Awurade anim na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no ne ngo toa ma no na ɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim na ɔnkum asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa ne ne nsa nifa kokromuti ne ne nan nifa kokromuti ano na ɔsɔfoɔ no mfa ngo no ngu ɔno ara ne nsa benkum mu na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa nka ngo a ɛwɔ ne nsa benkum mu no bi mpete mprɛnson Awurade anim na ɔsɔfoɔ no mfa ngo a ɛwɔ ne nsam no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa ne ne nsa nifa kokromuti ne ne nan nifa kokromuti ano deɛ asodie ho afɔdeɛ no mogya no wɔ no na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ nsam no ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi mfa mpatama no Awurade anim na ɔmfa anyankuku anaa ɛmrɔ no mamma a ne nsa bɛsosoɔ no mu biako adeɛ a ne nsa bɛsosoɔ no mu biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ na biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ mpae aduane afɔdeɛ no so na ɔsɔfoɔ no mpatama deɛ ɔrete ne ho no Awurade anim yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ kwata atotɔ no a ne nsa nso n'ahodwira adeɛ soɔ no na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ sɛ muduru Kanaan asase a mede me rema mo sɛ munni soɔ no so na sɛ mede kwata ntotoeɛ me totɔ mo dibea asase no so efie bi ho a ɛnea efie no wura no mmra mɛka nkyerɛ ɔsɔfo no sɛ ɛyɛ me sɛ biribi a ɛte sɛ ntotoeɛ wɔ me fie hɔ na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma wɔnyi efie no mu nneɛma mfiri adi ansa na ɔsɔfoɔ no ahyɛ ne mu akɔhwɛ ntotoeɛ no na efie no mu nneɛma nyinaa ho amu fi na ɛno akyiri no ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne mu nkɔhwɛ efie no na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no na sɛ ntotoeɛ no wɔ efie no fasuo ho nkekaeɛ akoto bibire anaa kɔkɔɔ na ani atotɔ mu asene yɛfasuo no a ɔsɔfoɔ no mfiri efie no mu mmra ɛpono ano na ɔnto efie no mu nanson na sɛ ɛda a ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no sane ba na ɔbɛhwɛ na sɛ ntotoeɛ no ayerɛ efie no fasuo ho a ɔsɔfoɔ no ma ɔntutu aboa a ntotoeɛ no wɔ mu no ntu ngu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ na ɔnwerɛwerɛ efie no mu nhyia na ɔmfa dɔte a ɔwerɛwerɛeɛ no nkɔgu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ
na ɔmfa abo foforɔ nhyehyɛ aboɔ no anan, na ɔmfa dɔteɛ foforɔ ɛma efie no ho. Na sɛ aboɔ no tutuo ne efie no ho rewerɛ ne ɛho ma ɛkyiri no, ntotoeɛ nsa no bepue efie no mu, na ɔsɔfoɔ no ba na ɔbɛhwɛ. Na sɛ ntotoeɛ no ayerɛ efie no mu a, ɛyɛ efie no mu kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Enti wonnwiri efie no mu fam, na bɔ ne mpuna ne efie no ho dɔteɛ nyinaa, na ɔnsesa mfiri adi nkɔkuro no akyi nkɔgu deɛ ɛhɔ nteɛ. Na deɛ ɔbɛkɔ efie no mu na a wato mu nyinaa no, ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔda efie hɔ no nsi ne ntaadeɛ, na deɛ wɔdidi fie hɔ no nsi ne ntaadeɛ. Na sɛ efie no ho ma akyi no, ɔsɔfoɔ no ba bɛhwɛ, na sɛ ntotoeɛ no nyerɛɛ efie no mu a, ɛnea ɔsɔfoɔ no mu efie no sɛ ɛho te, ɛfiri sɛ ntotoeɛ no asa. Na ɔmfa nnomaa mmienu ne tweneduro dua ne koogyan ne adwura nwura efie no, na ɔnkum nnomaa no mu biako ayowa mu, masuo so, na ɔmfa tweneduro dua ne adwura ne koogyan ne anomaa anim no mmɔ anomaa a wɔkum no mogyaa ne masuo no mu, na ɔmfa mpete efie no ho mprɛnson, na ɔmfa anomaa no mogya ne masuo ne anomaa anim no ne tweneduro dua ne adwura ne koogyan no nwura efie no, na wonyae anomaa anim no kuro no akyi ma no nkɔ wuram, na ɔmpata ma efie no, na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotoeɛ nyinaa ne ntutueɛ, ne ntoma ne efie ho kwata, soa ne ntwintwameɛ ne ntampeɛ, sɛ ɛnkyerɛkyerɛ bere a adeɛ ho nteɛ ne bere a ɛho teɛ mu. Yei ne kwata ho mmara. Leviticus tidunum. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, monkasa nkyerɛ Israelfoɔ no nsi wɔn sɛ, ɔbarima biara sɛ ne ho nsene gu a, n'ahosene no nti ne ho nte. Na deɛ egu ne ho fi n'ahosene no mu nie. Sɛ n'ahosene no firi ne honam mu anaa n'ahosene ma ne honam ano si a, ɛyɛ ne ho fi guo. Nnaeɛ biara a deɛ ne ho sene no bɛda soɔ no ho nte. Na adeɛ biara a wɔbɛtena soɔ no ho nte. Na deɛ ɔka ne nnaeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔtena adeɛ a deɛ ne ho sene no tena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔka deɛ ne ho sene no honam no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ deɛ ne ho sene no to ntasuo gu deɛ ne ho teɛ so a, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na aboa so adwa biara a ɔhosenefoɔ no bɛtena soɔ no ho nte. Na obiara a wɔka biribiara a ɛwɔ ɔhosenefoɔ no ase no ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔsoa saa adeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a ɔhosenefoɔ no amfa nsuo ahohoro ne nsa na ɔbɛka no no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na kuku a ɔhosenefoɔ no bɛka no, ɔmmɔ, na duadeɛ biara deɛ, ɔmfa nsuo hohoro ho. Na sɛ ɔhosenefoɔ no ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanson ngu n'ahofiri so, na ɔnsi ne ntaadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware ne honam, na ne ho ate. Na da a ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nyɛ nkuku mmienu, anaa mmorɔnomama mmienu mmra Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no ano, na wɔmfa ma ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no nso ɔmfa nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim firi n'ahosene no mu. Na sɛ ɔbarima bi aho bɛfiri ne mu a, ɔmfa nsuo nnware ne honam nyinaa, na ne ho nte kosi anwummere. Na ntoma biara anaa nwoma biara a ahoba bɛgu mu no, ɔmfa nsuo nsi, na ɛho nte kosi anwummere. Na sɛ ɔbarima ne ɔbaa da na ahoba agu no a, ɔmfa nsuo nnware, na wɔn ho nte kosi anwummere. Na ɔbaa sɛ ne ho sene na mogya firi ne honam mu gu a, ɔntena ne nsa buo no mu nanson, na obiara a ɔka no no ho nte kosi anwummere. Na adeɛ biara a wɔda soɔ ne nsa buo mu no ho nte, na adeɛ a wɔtena soɔ no ho nte. Na obiara a wɔka ne nnaeɛ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a wɔka adeɛ biara a wɔatena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ biribi wɔ n'ayɛ no so anaasɛ adeɛ a wɔatena soɔ no so a, obi ka a
ne ho nte kosi anwumre. Na sɛ ɔbarima ne no da na ne nsabuo adeɛ no bi ka ne ho a, ne ho nte nanson, na ne nayɛ a wɔda so no nyinaa ho nte. Na ɔbaa sɛ ne ho sene mogya gu nna pii, na ɛnyɛ ne nsabuo bere, anaasɛ ne ho sene tra ne nsabuo a, ɛneɛ n'ahosene a ɛho nteɛ na no nyinaa, ne ho nte te sɛ ne nsabuo na mu. Ne nayɛ a ɔda so biara n'ahosene nna nyinaa mu no nyɛ no sɛ ne nsabuo nayɛ. Na adeɛ biara a wɔtena soɔ no ho nte sɛ ne nsabuo mu deɛ no. Na obiara a wɔka nneɛma yi no ho nte, na wɔnsi ne ntadeɛ no mfa nsuo nnware. Ne ho nte kosi anwumre. Na sɛ ne ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanso mfa, na ɛno akyiri no ne ho ate. Na da a ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nya nkuku 2 anaa mmorɔnomama 2 mmerɛ ɔsɔfoɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no ɔmfa mmɔ ɔhye afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim, mfiri n'ahosene a ɛho nteɛ no mu. Na momma Israelfoɔ no nyi wɔn ho mfiri wɔn fi mu, na wɔnwu wɔn fi mu sɛ ɔrekogu metenabea a ɛwɔ wɔn mu no ho fi. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ ne ho sene ne deɛ ne ho nsuo firi ne mu gu ne ho fi, ne ɔbaa ne ho nyɛ no den ne nsabuo mu, ne deɛ ne ho sene, ɔbarima o, ɔbaa o, ne ɔbarima a ɔne ɔbaa ne ho nteɛ bɛda. Leviticus Tidunsia. Na Aaron ma baanu no wu a wɔbaa Awurade anim na wɔwuiɛ no akyiri no. Awurade kasa kyerɛɛ Mose, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Kasa kyerɛ wo nua Aaron sɛ ɔnhyɛne kronkronbea hɔ nkontwamutam no akyi, mpata adwa a ɛwɔ adaka no soɔ no anim, bere nyinaa mu, na wɔanwu. Ɛfiri sɛ mmorɔnkum no mu na miyi me ho mekyerɛ, mpata adwa no so. Na yei ne deɛ Aaron mfa nhyɛne kronkronbea hɔ: nantwinini buruwa a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne odwennini a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ. Ɔnhyɛ nwera atadeɛ kronkron no, na nwera pieto nkata ne ho, na nwera abɔmu no mmɔ n'asene, na ɔmmɔ nwera abɔtitene no, ɛne ntade kronkron no. Ɔmfa nsuo nnware ne ho ansa na wahyɛ. Na wɔnye Israel safo no hɔ mpapo 2, na ɔmfa mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne ɔpapo biako, na ɔmfa mmɔ ɔhye afɔdeɛ. Na Aaron fa bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no mmra, na ɔmfa mpata ma ɔno ara ne ho ne ne fie. Na ɔmfa mpapo 2 no megyina Awurade anim, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Aaron twe mpapo 2 no so tonto, Awurade tonto biako ne Asasel tonto biako. Na Aaron fa ɔpapo a Awurade tonto bɔɔ no ne mmra mmɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ. Na ɔpapo a Asasel tonto bɔɔ no no, ɔmfa no anim no nyina Awurade anim mfa mpatama no, na ɔnkogya no nkɔsrɛ so ma Asasel. Na Aaron fa bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no mmra mfa mpatama ɔno ara ne ho ne ne fie. Na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no. Na ɔmfa ogya sɔ adeɛ nyansenama mma mfiri afɔrebukyia no so Awurade anim, ne aduhwam a wɔsi ne fikɔfikɔ, ne nsa 2 ma, na ɔmfa nkɔ ntwamutam no akyi. Na ɔmfa aduhwam no mu ogya no so Awurade anim, na aduhwam no wisie nkata mpata adwa a ɛwɔ adanseɛ no soɔ no ho, na wɔanwu. Na ɔmfa nantwinini no mogya no bi, na ɔmfa ne nsateaa nka mpete mpata adwa no so anim fam, na ɔmfa ne nsateaa nka mogya no bi mpete mpata adwa no anim hɔ mprɛnson. Na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no deɛ no, na ɔmfa ne mogya nkontwamutam n'akyi, na ɔmfa mogya no nwɔ sɛdeɛ ɔde nantwinini no mogya no yɔe no, na ɔmfa mpete mpata adwa no so ne mpata adwa no anim, na ɔmpata ma kronkronbea no. Israelfoɔ no afidie ne wɔn mmara a wɔto wɔn bɔne nyinaa nti, na saa na wɔnnwɔma Ahyiaeɛ Ntomadan a esi wɔn mu wɔ wɔn afidie no mu no. Na onipa biara ntena Ahyiaeɛ Ntomadan no mu, bere a ɔhyɛ ne hɔ kɔpata kronkronbea no mu, kosi sɛ obɛfiri adi a wapata ama ɔno ara ne ne fie ne Israelfoɔ asafo nyinaa, na ɔmfiri adi mmra afɔrebukyia a esi Awurade anim no ho, na ɔmpatama no, na ɔmfa nantwinini no mogya no bi ne ɔpapo no mogya no bi nkeka afɔrebukyia no mmɛn ho nhyia, na ɔmfa ne nsateaa nka mogya no bi mpete so mprɛnson, na ɔnte ho nyɛ ne kronkron firi Israelfoɔ no afidie mu.
Na sɛ ɔpatama kronkronbea ne ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no wie a, ɔmfa ɔpapo anim no mmra, na Aaron fa ne nsa mmienu ngu ɔpapo anim no atifi. Na ɔnka Israelfoɔ no mfonsuo nyinaa ne wɔn mmarato nyinaa sɛdeɛ wɔn bɔne tie no ngu no so, na ɔmfa ngu ɔpapo no atifi. Na ɔma ɔbarima bi a wɔwɔ hɔ nkɔgyaa no ma no nkɔ esere so. Na ɔpapo no nso a wɔn mfonsuo nyinaa mfa nkɔ asasefo so, na ɔnkɔgyae ɔpapo no esere so. Na Aaron hyɛ ne ahyiaeɛ ntomadan no mu, na wonyi nwera atade a wɔhyɛ kɔɔ kronkronbea no, na wonya no hɔ. Na ɔmfa nsuo nnware ne ho deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, na ɔnhyɛ ne ntadeɛ, na ɔmfiri adi nkɔbɔ ne hye afɔdeɛ ne ɔman no hye afɔdeɛ, na ɔmpata ma ɔno ara ne ho ne ɔman no. Na ɔnhye bɔne ho afɔdeɛ sradeɛ na afɔrebukyia no so. Na deɛ wɔde ɔpapo no kɔkɔgyaa no ma a asɛsɛw no nsi ne ntadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ɛno akyi ansa na ɔmmra nsraban no mu. Na bɔne ho afɔdeɛ ne ntwinini ne bɔne ho afɔdeɛ papa a wɔde wɔn mogya kɔɔ kronkronbea hɔ kɔpataeɛ no, ɔmfa wɔn mfiri nkɔ nsraban no akyi, na ɔmfa wogya nhye wɔn nwoma ne wɔn nam ne wɔn bini. Na deɛ ɔkɔkɔ hyeeɛ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ɛno akyi ansa na waba nsraban no mu. Na yɛnya mo daa ahyɛdeɛ, bosome a ɛtɔ so 9 ne da ɛtɔ so 10 no, mommrɛ mo kra ase. Kuroni o, ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mo mu o, monnyɛ adwuma biara. Na da no na ɔpata ma mo de dwira mo, na mo ho ate afiri mo bɔne nyinaa mu, Awurade anim. Ɛnyɛ mo ɔhome mu homeda, na mommrɛ mo kra ase. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ. Na mpata no, ɔsɔfo a wasra ne ngo a wɔde ahyɛ ne nsa sɛ onni sɔfo nsi n'agya anan mu no na ɔmpata. Na ɔnhyɛ nwera ntadeɛ no, ntare kronkron no, na ɔmpata ma kronkronbea kronkron no, na ɔmpata ma ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no, na ɔmpata ma ɔsɔfoɔ no ne ɔman asafo mu no nyinaa. Na yɛnya mo daa ahyɛdeɛ, na wɔde apata ma Israelfoɔ afiri wɔn bɔne nyinaa mu preko daa afirinhyia. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no. Leviticus ti 17. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ne ne ma ne Israelfoɔ nyinaa, na ka kyerɛ wɔn sɛ, yei ne asɛm a Awurade ahyɛ ho mmara sɛ, obiara a wɔwɔ Israel fie a okum nantwie anaa odwanten anaa abirekyire nsraban no mu, anaasɛ okum no nsraban no akyiri, na ɔmfa ma ahyiaeɛ ntomadan no ano mmɛyɛ ayɛyɛdeɛ ma Awurade wɔ Awurade tenabea anim no, obebu mogya agu ne so, waka mogya agu, na obetwa saa onipa no afiri ne man mu atwene. Na ama Israelfoɔ de wɔn afɔdeɛ a okum wɔ ɛserɛ soɔ no abrɛ asɔfoɔ no, ama wɔde abrɛ Awurade wɔ ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na okum abɔ Awurade asomdwoe afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mfa mogya no mpete Awurade afɔrebukyia no so, ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na ɔnhye sradeɛ no na enyi hwehwɛhwɛ ma Awurade. Na wonkum wɔn afɔrebɔdeɛ ma mpapo abosom a wodi wɔn akyire adwamammɔsoɔ no bio. Na ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ ma wɔn a wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na wɔn deɛ, ka kyerɛ wɔn sɛ, obiara a ofiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a ɔbɛsoɛ wɔn mu no mu a ɔbɛbɔ ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ bie, na wɔamfa ama ahyiaeɛ ntomadan ano amebɔ ama Awurade no, obetwa no afiri ne man mu atwene. Na obiara a ofiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a ɔbɛsoɛ wɔn mu no mu a ɔbɛdi mogya biara no, mema m'ani asa saa ɔkra a wodi mogya no, na metwa no afiri ne man mu atwene, ɛfiri sɛ ɔhonam kra wɔ mogya no mu. Na mede mama mo afɔrebukyia no so sɛ ɔmfa mpata ma mo kra, na mogya na wɔde pata ma ɔkra. Ɛno nti na mesi Israelfoɔ sɛ, mo mu ɔkra biara nni mogya, na ɔhɔhoɔ a wɔbɛsoɛ mo mu no nso nni mogya. Na obiara a ofiri Israel ma ne ahɔhoɔ a wɔbɛsoɛ mo mu no mu a ɔyɛ hekum aboa anaa noma a wodie no, ɔnhwie ne mogya mu na ɔmfa dɔteɛ nkata so. Na ɔhonam nyinaa kra deɛ, ne mogya ne ne kra. Enti na mesi Israelfoɔ sɛ, munni nam biara mogya, ɛfiri sɛ honam nyinaa kra ne ne mogya. Obiara a wodie no, obetwa no atwene. Na obiara a wodi deɛ wawuo anaasɛ deɛ watete no, kuroni o, ɔhɔhoɔ o, ɔnsi ne ntadeɛ no ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere.
ansa na ne ho ate. Na se wensi ne ntade na wenware ne ho a, ene wonso ne musuo. Leviticus tidungotwe. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Misrim asase a motena so no so ne yɔdeɛ monyɔ. Na Canaan asase a mede mo rekɔ so no so ne yɔe nso monyɔ. Na munni wɔn ahyɛdeɛ so. Matemudeɛ na monyɔ. Na monkora m'ahyɛdeɛ sɛ mubedi soɔ. Me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na monkora m'ahyɛdeɛ ne matemudeɛ a onipa a wɔyɔ no benya mu nkwa no. Me ne Awurade. Obiara ankɔ ne bogya biara a wɔyɛ ne honam no ho nkoyi na de gya so. Me ne Awurade. Inyi wagya anaa wo na adagya so. Wo na ne no, inyi na adagya so. Inyi wagya yere adagya so. Wagya adagya ne no. Wo nua ba a wɔyɛ wagya ba anaa wo na ba no. Wɔwɔ ne fie o, wɔwɔ ne baabi o, nyi wɔn adagya so. Wo ba bɛni babaa anaa wo babaa babaa, inyi wɔn adagya so. Efiri sɛ ɛyɛ w'adagya. Wagya yere babaa a wagya awo no, wɔyɛ wo nua ba, inyi na adagya so. Inyi wagya nua ba adagya so, wɔyɛ wagya honam. Inyi wo na nua ba adagya so, efiri sɛ wɔyɛ wo na honam. Nyi wagya nua barima adagya so nkɔ ne yere ho. Wo na kumaa ne no, nyi w'ase adagya so. Wo ba barima yere no no, nyina adagya so. Inyi wo nua yere adagya so, ɛyɛ wo nua adagya. Inyi ɔbaa bi ne ne ba adagya so. Emfa ne ba bani babaa anaa ne babaa babaa enyi wɔn adagya so. Ne honam ne wɔn, ɛyɛ abusudie. Na emfa ɔbaa ne ne nua nware sɛ wobɛma watwe kora. Sɛ ɔda so te aseɛ no, wobɛyi n'adagya so aka ne ho. Na enkɔ ɔbaa a ne nsa buo mu ne ho nteɛ no ho nkoyi n'adagya so. Na wo ne wo yɔnko yere nna. Na emfa wo ho suo ma no emfa ngu wo ne ne ho fi. Na emfa w'asefoɔ mu bi ma no enkɔfa ogya mu ma Molek. Na engu wo Nyankopɔn din ho fi. Me ne Awurade. Na wo ne ɔbarima na ɔbaa na ɛyɛ akyiwadeɛ. Wo ne aboa biara na emfa ngu ho fi. Na ɔbaa bi nyina aboa bi anim ennane ne ho ma no, ɛyɛ basabasayɔ. Momfa nneɛma yi mu biara ngu ho fi. Efiri sɛ yenum nyinaa na amanaman a merebetu wɔn afiri mu anim yi di agu wɔn ho fi. Na asase no so agu fi. Enti na meretua ɛso amumuyɔ no so ka. Na asase no afe ɛsotefoɔ no agu. Na mo deɛ, muni m'ahyɛdeɛ ne m'atemudeɛ so. Na monyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara. Kuroni o, ɔhɔho a wabɛhyio mu mu o, efiri sɛ saa akyiwadeɛ yi nyinaa na asase no sofoɔ a wodi mu anim no ayɔ. Na asase no so agu fi. Na asase no amfi mu angu sɛ mogu ho fi. Sɛdeɛ ɛfee amanaman a wodi mu anim no guiɛ no. Na obiara a wɔbɛyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara no, obetwa akra a wɔyɔ no afiri wɔn man mu atwene. Enti monhwɛ m'ahwɛdeɛ, na mo anyɔ ahyɛdeɛ a wokyiri a wodi mu anim yɔɔeɛ no amfa ngu mo ho fi. Me ne Awurade mo Nyankopɔn. Leviticus tidunkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa na ka kyerɛ wɔn sɛ, monyɛ kronkron, efiri sɛ me, Awurade mo Nyankopɔn, meyɛ kronkron. Mo nyinaa monsuro mo nanom ne mo agyanom, na munni me home nanom, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Mo nane mo ho nkɔ abosomhuhuo no nkyɛn, na monyɔ anyame a waguo mfa, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na sɛ mobɔ asomdwoe afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma mo asɔ ani. Da a mokum no ara na wonie, ne nade kyeɛ, na deɛ ɛbɛka akoduru nansa no, ɔmfa ogya nhye. Na sɛ wodi ne da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a, ɛyɛ akyiwadeɛ, ɛnsɔ ani. Na deɛ wodie no bɛsoa ne musuo. Efiri sɛ Awurade akronkronneɛ na wogu ho fi, na wobɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na sɛ mutwa mo asase so nnɔbae a, nwie wo nkwanse adie no twa, na nni wɔ fam die no mu mpɛpɛ. Na wobɛbituro nso, ɛni mu mpɛpɛ. Na woturo mu aba a egugu fam no, ntase, gyama ohiani ne ɔhɔhoɔ. Me ne Awurade mo Nyankopɔn. Mommɔ korɔno, na munni kusum, na obiara ntwa ne yɔnko nkontompo.
na monka me din ho ntam atoro mu, na woanhura wo Nyankopɔn din ho. Mene Awurade. Ɛne wo yɔnko amin, na ɛntwa no dwo. Ɛma wo pɛɛ ne akatua nka wo nkyɛn ɛma adeɛ nkye. Nnome ɔsotifoɔ, na ɛmfa sontudua ɛnto onifirɛ ne anim, na suro Onyankopɔn. Mene Awurade. Muntwa atemmuo mu nkontompo. Ɛnhwɛ mmɔborɔni anim, na ɛnyɛ deɛ ɛbɛsɔ Otumfo ani. Tenenee mu na bu wo yɔnko atɛn. Ɛnkyene wo nkurɔfoɔ mu ni nsekuro. Nsɔre ntia wo yɔnko mu gya. Mene Awurade. Ntane wo nua wakoma mu. Ka na ka wo yɔnko anim, na woansoa ne ho bɔne. Ntɔwerɛ na nya wo nkurɔfoɔ ma ho menasepɔ, na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mene Awurade. Muni m'ahyɛdeɛ so. Emma wɔ fie boa nni afrafra mforo wɔn ho. Wɔfuo nso, ɛmfa adeɛ mfrafra nnua mu, na ɛma ntoma ahodoɔ mmienu nsa asaawa nka wo ho. Sɛ ɔbarima bi ne ɔbaa da na ɔde ne ho ka no, na ɔbaa no yɛ afenaa a wɔde no ama obi awareɛ, na gyeɛ na wonya nyee no, anaasɛ wonya mfaa ne ho nkyɛɛ no a, ɔmpeepee mu ntwe wɔ n'aso, na wonku wɔn, ɛfiri sɛ ɔne ne ho. Na ɔbarima no mfa n'asodie ho afɔdeɛ mmrɛ Awurade, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Asodie ho afɔdeɛ dwennini na ɔmfa mmra. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwennini no mpatama no Awurade anim, bɔne a wayɛ no nti, na wɔde ne bɔne a wayɛ no afiri no. Na sɛ muduru asase no so na mote dua biara a wodi a, mumu n'aba no sɛ momonotodeɛ. Mfie 3 na ɛnyɛ mo momonotodeɛ, oni. Na afe ɛtɔ so 9 no, ɛso aba nyinaa nyɛ kronkron ma Awurade ayɛyie. Na afe ɛtɔ so 9 no, muni n'aba, na ne nnɔbae nkɔ so nnɔɔso ma mo. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Momfa mogya nka biribi ho ni. Munni adebisasɛm, na mongoro abayigorɔ. Monkontom mo nua no, na ɛnsɛ wo bɔdwesa no. Momotabota mo ho ma awufo, na monkurukyire mo ho atwero biara. Mene Awurade. Nwura wo babaa ho mma no mmɔ adwaman, na asase no ammɔ adwaman, na musuo anyɛ asase no so ma. Muni me home nna, na munsuro me kronkronbea no. Mene Awurade. Monnane mo ho nkɔ ɔdebisafoɔ nkyɛn, na monhwehwɛ adunsifo akyiri kwan mfa ngu mo ho fi wɔ wɔn ho. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Sɔre wɔ tiri so dwono anim, na di akɔkora anim ni, na suro wo Nyankopɔn. Mene Awurade. Na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsua mo asase so a, monhyɛ ne so. Ɔhɔhoɔ a ɔbɛtena mo mu nya mo sɛ mukuroni bi, na dɔ no sɛ wo ho, ɛfiri sɛ moyɛɛ Misraim asase so ahɔhoɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Muntwa atemmuo mu nkontompo. Adesusuo, adekarie, ne adehyɛ mu. Nsania tee, abramoɔ tee, efa tee, ne susutoa tee, na munkura. Mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mu firi Misraim asase so no. Na muni m'ahyɛdeɛ nyinaa, ne m'atemmudeɛ nyinaa so nyɔ. Mene Awurade. Leviticus ti aduonu. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, obiara a ofiri Israelfoɔ anaa ahɔhoɔ a wabɛtena Israel mu no mu a ɔde ne mma mu bi ma Molek no, kum na wonku no. Asase no sofoɔ nsi no aboɔ. Na me nso mɛma m'ani asa onipa no, na metwa no afiri ne mma mu atwene. Ɛfiri sɛ wɔde ne mma mu bi ama Molek de agu me kronkronbea no ho fi, na wɔhura me din kronkron no ho. Na sɛ wɔde ne mma mu bi ma Molek na asase no sofoɔ no bu wɔn ani gu saa onipa no so, na wɔnku no a, me deɛ, mɛma m'ani asa onipa no ne n'abusua, na metwa wɔn ne wɔn a wodi n'akyiri adwamammɔ kwan soɔ, na wodi Molek akyiri bɔ adwaman no nyinaa afiri wɔn man mu agu. Na ɔkra a wɔdane ne ho kɔ adebisafoɔ anaa adunsifoɔ nkyɛn kodi wɔn akyiri adwamammɔ kwan soɔ no, mɛma m'ani asa saa ɔkra no, na metwa no afiri ne man mu atwene. Enti monte mo ho na monyɛ kronkron, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na muni m'ahyɛdeɛ so na monyɔ. Mene Awurade a wɔyɛ mo kronkron no. Sɛ obiara dome n'agya anaa ne na kum na wonku no, wadome n'agya ne ne na, ne mogya gu n'atifi. Ɔbarima a ɔfa ɔbarima bɛyire na wɔne ne yɔnko yere sɛe awadeɛ no, kum na wonku ɔbarima ne ɔbaa awaresɛefoɔ no.
Na ọbarima a wɔne n'agya yere da no, wɔyi n'agya adagya so, kum na wonkum wɔn baanu nyinaa. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ọbarima a wɔne n'ase a wɔyɛ ne ba yere da no, kum na wonkum wɔn baanu nyinaa. Wɔayɛ akyiwadeɛ. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ọbarima a wɔne ọbarima bi da ɔbaa na no, wɔn baanu ayɛ akyiwadeɛ, kum na wonkum wɔn. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Sɛ ọbarima bi fa ɔbaa ne ne nyinaa a, ɛyɛ abusudeɛ. Ɔmfa wogya nhye ɔno ne wɔn nyinaa. Na abusudeɛ antena mo mu. Na ọbarima a wɔne aboa bi da no, kum na wonkum no. Na aboa no nso, munkum no. Na ɔbaa a ɔkɔ aboa biara hɔ kɔda hɔ ma no no, kum ɔbaa no ne aboa no. Kum na wonkum wɔn. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ọbarima a ɔfa ne nuabaa a ɔyɛ n'agya ba anaa ne naba na ohunu n'adagya na ɔbaa no nso hunu n'adagya no, ɛyɛ animguasedeɛ. Na ɔntwitwa wɔn mu, wɔn mma anim. Wɔayi ne nuabaa adagya so, ɔnsoa ne musuo. Na ọbarima a ɔne ɔbrafoɔ da na woyi n'adagya soɔ, na wobue n'abura ano, na ɔno nso yi ne mogya abura soɔ no, ɔntwitwa wɔn baanu nyinaa mfiri wɔn mma mu. Na enyi wo ne nuabaa anaa wagya nuabaa adagya so, ɛfiri sɛ wɔyi ne mogya adagya so, ɔnsoa wɔn musuo. Na ọbarima a wɔne n'agya nua yere da, wɔyi n'agya nua adagya so, ɔnsoa wɔn bɔne, ɔrenwoma no wɔ mu. Na obi fa ne nua yere ware a, ɛyɛ ade a ɛho nteɛ, wɔyi ne nua adagya so, ɔrennya wo ba. Enti mu ne mahyɛdeɛ nyinaa ne matemudie nyinaa so na monyɔ. Na asase a mede mo rekɔ akɔtena soɔ no amfi mo amu. Na momfa aman a merebetu wɔ mo anim ho ahyɛdeɛ so. Na wɔayɔ yeinom nyinaa na wɔn ho ayɛ me nwunu. Na mese mo sɛ, mo na muni wɔn asase soɔ. Na mede me ma mo sɛ momfa asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a mayi mo afiri amanaman mu no. Na mompae asase so mmoa a wɔn ho teɛ ne wɔn a wɔn ho nteɛ mu, ne nnomaa a wɔn ho nteɛ ne wɔn a wɔn ho teɛ mu. Na moamfa asase so mmoa ne nnomaa ne adeɛ biara a ɛwi afɛ mu a mapɛɛ mu mama mo sɛ ɛho nteɛ no agu mo kra ho fi. Na monyɛ kronkron ma me, ɛfiri sɛ me Awurade meyɛ kronkron. Na mayi mo afiri aman mu sɛ mommɛyɛ me deɛ. Na ọbarima anaa ɔbaa adebisa anaa akɔm honhom wɔ ne mu no, kum na wonkum wɔn. Wonsi wɔn aboɔ, wɔn mogya gu wɔn atifi. Leviticus ti 21. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Aaron ma asɔfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, mo mu biara ngu ne ho fi efunu bi ho ne man mu. Gye ne bogya a ɔbɛn no, ne na, ne n'agya, ne ne babani, ne ne babaa, ne ne nuabarima, ne ne nuabaa a ɔyɛ ɔbabunu a ɔbɛn no a onyanya ekunu. Ɔno ho na ɔma ne ho nkum. Ɔyɛ ne nkurɔfoɔ mu nnipa titiri nti, ongu ne ho fi, nanso wɔnhura ne ho. Wonyi wɔn pampam na wɔnwerɛ wɔn bɔdwesa ano, na wɔmbotabota wɔn honam mu. Ɔnyɛ kronkron ma wɔn Nyankopɔn, na wɔnhura wɔn Nyankopɔn din ho. Ɛfiri sɛ wɔn na wɔde Awurade gya afɔdeɛ, wɔn Nyankopɔn aduane no ba, enti wɔnyɛ kronkron. Ɔnware ɔbaa adwamanfoɔ bi anaa deɛ ne ho ahura, nanso ɔnware ɔbaa a ne kunu ako no, ɛfiri sɛ ɔyɛ kronkron ma ne Nyankopɔn. Na bu no kronkron, ɛfiri sɛ wo Nyankopɔn aduane na wɔde ba. Ɔnyɛ onipa kronkron ma wo, ɛfiri sɛ kronkron ne me Awurade a ɔyɛ kronkron no. Na sɛ ɔsɔfoɔ ba bɛɛ firi aseɛ bɔ adwaman a wɔhura n'agya ho, ɔmfa wogya nhye no. Na ne nuanom mu sɔfo panin a wɔhwie srango agu n'atifi na wɔde ahyɛ ne nsam sɛ ɔnhyɛ ntaadeɛ no, ɔmpɛsɛ ne ti na wɔnsunsuan ne ntaadeɛ mu, na ɔnkɔ efunu biara ho. N'agya ne ne na ho mpo ɔma ne ho nkum, na wɔmfiri kronkronbea hɔ, na wɔnhura ne Nyankopɔn kronkronbea ho, ɛfiri sɛ ne Nyankopɔn srango no wɔ n'atifi. Mene Awurade. Na ɔno deɛ, ɔbaabunu na ɔnwareɛ. Okunafoɔ ne deɛ wako no ne deɛ ne ho ahura ne odwamanfoɔ deɛ, ɔnware yeinom mu biara, na mmom ne mmaa mu baabunu na ɔnwareɛ. Na wɔnhura n'asefoɔ ho ne man mu. Na mene Awurade a meyɛ no kronkron.
Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron sɛ, wasefo a wɔn toatoasoɔ mu barima a wodi dɛm biara mma mmefa ne Nyankopɔn aduane no ma. Na obiara a wodi dɛm no mmɛn, onifirani o, apakye o, hwinto o, deɛ ne honam biribi boro so o, deɛ ne nan anaa ne nsa abu o, ɛfo o, epiro o, deɛ ɛtɛ si n'ani so o, deɛ ɔyare ntum o, ogyatɔni o, deɛ ne so anyowa abobɔ o, ɔsɔfo Aaron asefoɔ mu biara a wodi dɛm no ntwimpiri mefa Awurade gya afɔdeɛ no ma. Ɛdɛm wɔ ne ho. Ɔmfa ne Nyankopɔn aduane no ntwimpini. Ne Nyankopɔn aduane, akronkronneɛ mu ade kronkron ne akronkronneɛ no deɛ, ɔnni bi. Ntwamutam no ho nko na ɔma. Na afɔrebɔkyia no ho na ɔntwimpini, ɛfiri sɛ ɛdɛm wɔ ne ho. Na wɔnwura ma akronkronneɛ no ho, ɛfiri sɛ mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ nyinaa. Leviticus ti 22. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma sɛ, wɔnte wɔn ho mfiri Israelfoɔ akronkronneɛ ho, na wɔnwura me din kronkron no ho. Ade a wɔyɛ no kronkron ma me no mu, mene Awurade. Ka kyerɛ wɔn sɛ, moa wɔn toatoasoɔ mu. Barima biara a ofiri mo asefoɔ nyinaa mu a ɔba akronkronneɛ a Israelfoɔ ayɛ no kronkron ama Awurade, na ne fi wɔ ne soɔ no, obetwa saa ɔkra no afiri m'anim atwene, mene Awurade. Aaron asefoɔ mu barima biara a wɔyɛ ɔkwatani, anaa deɛ ne ho sene no ni akronkronneɛ no bi kosi sɛ ne ho bɛtie. Na deɛ ɔka adeɛ a efun egu ho fi anaa obi a ne ho nsuo afiri ne mu, anaa obi a ɔka adeɛ biara a ɛwi a ɛma ne ho nteɛ anaa onipa a ne ho fi biara enti ne ho nteɛ no, ɔkra a ɔka no ne ho nte kosi anwummere. Na woni akronkronneɛ no bi gye sɛ wɔde nsuo adware ne ho ansa. Na sɛ owi akɔtɔ a ne ho te, ɛno akyiri ansa na woni akronkronneɛ no bie, ɛfiri sɛ ɛyɛ n'aduane. Aboa funu anaa deɛ watete ne mu no, woni mfa ngu ne ho fi, mene Awurade. Na wɔnhwɛ m'ahwɛdeɛ, na wɔansoa ɛho bɔne, na sɛ wohura ho a wɔanwuwu, mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron no. Ɔhɔhoɔ biara nni akronkronneɛ no bi, na deɛ wabɛtena ɔsɔfoɔ bi nkyɛn, anaa ɔpaani nni akronkronneɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ bi de ne sika tɔ wɔ nipa bi a, ɔno deɛ ɔnni bi, ɛne deɛ wɔwoo no ne fie, wɔn na wonni n'aduane no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa bi kɔware ɔhɔhoɔ bi a, wonni akronkronneɛ ma soɔ afɔrebɔdeɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa yi yɛ okunafoɔ anaasɛ wako no, na wonni ba, na ɔsane ba n'agya fie sɛ ne mmɔfraase a, onni n'agya aduane no bi. Na ɔhɔhoɔ biara deɛ, onni bi. Na sɛ obi ani nna hɔ, na wodi akronkronneɛ no bi a, ɔmfa n'abupɛn num mu bi akompae so, na ɔnnane akronkronneɛ no ma ɔsɔfoɔ no. Na wɔnhura Israelfoɔ no akronkronneɛ a wɔde bɔ afɔdeɛ ma Awurade no ho. Na wɔmma wɔn soa asodie bɔne bi wɔn akronkronneɛ no die mu, ɛfiri sɛ mene Awurade a ɔyɛ wɔn kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ no nyinaa, na ka kyerɛ wɔn sɛ, obiara a ofiri Israel fie anaa Israel mu, ahɔhoɔ mu a wɔde n'ayɛyɛdeɛ bɛba, wɔn bɔhyɛ adeɛ biara anaa wɔn ayɛmuye adeɛ biara a ɔde brɛ Awurade abɛbɔ ɔhye afɔdeɛ, deɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛsɔ ani ama mo nti, ɛnyɛ onini a wodi mu a ofiri anantwie anaa nwanten anaa mmirekyire mu. Adeɛ biara a ɛdɛm wɔ ne ho no, momfa mma, ɛfiri sɛ ɛrensɔ ani ma mo. Na obiara a wɔde asomdwoe afɔdeɛ bɛbrɛ Awurade sɛ ɔde rewie n'aboadeɛ ma, anaa ayamyɛ adeɛ a ɛfiri anantwie anaa nnwan mu no, ɔma no ne mu, na ɛnsɔ ani, ɛnni dɛm biara. Deɛ n'ani afira, anaasɛ wabubuo, anaasɛ wapira, anaasɛ watutu akuro, anaasɛ ntwom anaa nsoa agu ne ho no, momfa yeinom biara mmrɛ Awurade. Na momfa wɔn mu biara nsɔ afɔrebukyia no so gya mma Awurade. Na nantwie anaa odwan a ne ho biribi boro soɔ anaasɛ watɔ apen no, ayamyɛ afɔdeɛ deɛ fa no bɔ, na aboadeɛ deɛ nsɔ ani.
na deɛ wapɛkyɛ anaa wabɔ anaa watu anaa watwa ne hwewa no momfa mmrɛ Awurade, na mo asase so nso monyɔ sa. Na ɔnanani bi nsɛm nso monyi yeinom mu biara mfa mmɛyɛ mo Nyankopɔn aduane, ɛfiri sɛ wɔn ho aka, ɛdɛm wɔ wɔn ho, ɛrensɔ ani ma mo. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, nantwie anaa odwanten anaa abirekyiri, sɛ wɔwo no a, ɔntena ne nanse nanson, na ɛfiri da ɛtɔ so nwɔtwe de rekorɔ no, wɔde yɛ ayɛdeɛ ma Awurade gya afɔdeɛ a ɛbɛsɔ ani. Na munkum nantwie anaa odwan ne ne ba nyinaa da koro. Na sɛ mobɔ aseda afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma mo asɔ ani. Da no ara woni, munnya mu bi nkosi anɔpa, mene Awurade. Na munni me mmara nsɛm so, na monyɔ, mene Awurade. Na monhura me din kronkron no ho. Na wɔmmɔ me kronkron Israelfoɔ mu, mene Awurade a meyɛ mo kronkron a meyii mo firi Misraim asase soɔ sɛ merebɛyɛ mo Nyankopɔn, mene Awurade. Leviticus ti 23. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ ɛnyɛ nhyia kronkron, mafahyɛ na no nie. Nnansia na ɔnyɛ adwuma, na da a ɛtɔ so nso no yɛ home mu homeda. Ɔnhyia nhyia kronkron, monnyɛ adwuma biara, ɛyɛ Awurade homeda mo tenabea nyinaa mu. Yeinom ne Awurade afahyɛ, nhyia kronkron a mompae ne mmere mu no. Bosome a ɛdi kan no da a ɛtɔ so 14 no, ɛnwummerɛ yɛ Awurade twam, na bosome no ara da a ɛtɔ so 15 no yɛ Awurade apiti afahyɛ. Nanso na muni apiti. Da a ɛdi kan no monhyia nhyia kronkron. Dwumadi adwuma biara monnyɔ, na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade nanson. Da a ɛtɔ so nson no monhyia nhyia kronkron. Monnyɔ dwumadi adwuma biara. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede me rema mo no so na mutwa ɛso no bae a, momfa mo nnɔba efi a ɛdi kan no mmrɛ ɔsɔfoɔ, na wɔnhim efi no Awurade anim, na ɛnsɔ anima mo. Homeda no, adeɛ kye a na ɔsɔfoɔ no nhim. Na ɛda a mohim efi no, momfa odwanten ba a wodi mu a wadi afe mmɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade, ne ɛho aduane afɔdeɛ. Ɛsikyiresiam abupɛn 12 a wɔde ngo afɔre, na ɛnyɛ Awurade ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam, ne ɛho ehwiesa. Bobisa susutua abupɛn 4 mu biako, na mu nipa no anaa ayu a wato, anaa sɛ wasie kosi da no ara a mode mu Nyankopɔn ayɛdeɛ reba no. Ɛnyɛ da ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ, mo tenabea nyinaa mu. Na monkan na mfɛmfiri homeda no akyiri da, da a mode ohim fi no ba no, ɛnyɛ adapɛn 7 pɛpɛɛpɛ. Monkan adaduanum kosi homeda a ɛtɔ so nson no akyiri da so ansa na mode aduane afɔde foforɔ abrɛ Awurade. Momfa ohim paano 2 mfiri mo tenabea mmra. Ɛsikyiresiam abupɛn 12 mmɔreka na ɔmfa nto, na ɛnyɛ aduane kan ma Awurade. Na momfa nwanten manso a wodi mu a wadi afe ne nantwiburuwa biako ne adwennini 2 nka paano no ho. Ɔnyɛ Awurade ɔhye afɔdeɛ, ne ɛho aduane afɔdeɛ, ne ahwiesa, ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade. Na momfa ɔpapo biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne nwanten ma 2 a wadi afe mmɔ asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ no nhim wɔn ne aduane kan paano no ne nwanten ma 2 no, na ɛnyɛ Awurade anim ohim afɔdeɛ, ɛnyɛ kronkron ma Awurade, na ɔmfa ma ɔsɔfoɔ no. Na munhyia da no ara, ɛnyɛ mo nhyia kronkron, monnyɛ dwumadie adwuma biara, ɛnyɛ da ahyɛdeɛ mo tenabea nyinaa mu, mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na sɛ mutwa mo asase so nnɔbaeɛ a, nwie wɔfuo nkwanse adi atwa, na ani wo nnɔbaeɛ no mu mpɛpɛ, gyama wo hiani ne ɔhɔhoɔ, mene Awurade mo Nyankopɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, bosome a ɛtɔ so nson ne da a ɛdi kan nyɛ mo homeda. Totorobɛnto hyɛn nka yɛ nhyia kronkron, monnyɛ dwumadie adwuma biara.
na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Bosome a ɛtɔ so 7 yi ara da a ɛtɔ so 10 ne mpatada. Monhyiahyia kronkron, na mommrɛ mo kra ase na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na ɛda no monnyɔ adwuma biara, ɛfiri sɛ ɛyɛ mpatada a ɔpata ma mo Awurade mo Nyankopɔn anim. Na ɔkra biara a ɔmmrɛ ne ho ase da no obetwa no afiri ne man mu atwene. Na ɔkra biara a ɔyɔ adwuma bi saa da no mɛsɛe saa ɔkra no afiri ne man mu. Monnyɔ adwuma biara. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ mo tenabea nyinaa mu. Ɛyɛ home mu homeda ma mo. Na mommrɛ mo kra ase bosome no da a ɛtɔ so 9 no anwummere. Muni mo homeda no mfiri anwummere nkosi anwummere. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, bosome a ɛtɔ so 9 yi da a ɛtɔ so 15 no yɛ asesen afahyɛ nanson ma Awurade. Da a ɛdi kan no yɛ nhyia kronkron. Monnyɔ dwumadi adwuma biara. Nanson na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Da a ɛtɔ so 8 no nyɛ mo nhyia kronkron. Na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Ɛyɛ afahyɛ awieɛ. Monnyɔ dwumadi adwuma biara. Yenom ne Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ onhyia nhyia kronkron no. Na ɔmfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ, ne kum afɔdeɛ ne ehwiesa. Ebiara wɔ ne da mu. Ɛsono Awurade homena no, na ɛsono mo ayɛyɛdeɛ, na ɛsono mo aboadeɛ nyinaa, na ɛsono mo ayɛmuyi adeɛ nyinaa a mode ma Awurade no. Enso bosome a ɛtɔ so 9 ne da a ɛtɔ so 15 a moreboa asase so nnɔbae ano no, muni Awurade nnapɔn na nanson. Da a ɛdi kan no yɛ homeda, na da a ɛtɔ so 8 no yɛ homeda. Na da a ɛdi kan no, momfa nnua fɛɛfɛ so adeɛ, ɛbrɛ ne nnua kusuman ne nsunoa nnua, na mo ani nye Awurade mo Nyankopɔn anim nanson. Na momfa ni nnapɔn na ma Awurade, nanson da afe. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ. Bosome a ɛtɔ so 9 no mu na muni nnapɔn na yi. Asesen mu na montena nanson. Israel man ma nyinaa ntena asesen mu. Na mo awɔ ntoatoasoɔ ehunu sɛ miyii Israelfoɔ firi Misraim asase soɔ no. Asesen mu na mema a wɔtenae. Mene Awurade mo Nyankopɔn. na Mose pae Awurade afahyɛ no kyerɛɛ Israelfoɔ. Leviticus ti 29. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ ma wɔmmrɛ wɔn gudua ba a wɔsie. Ɛho gyinagyina na wɔmfa nsɔ kanea no, na kanea no nsi so daa. Adansie ntwamutam no akyi, Ahyiaeɛ Ntomadan no mu na Aaron siesie mfiri anwummere nkosi anɔpa. Awurade anim daa, ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Kanea dua a ɛho teɛ no so na wɔnsiesie nkanea no, Awurade anim daa. Na fa asikyiresiam to tatere 12, efa ebupen 12 nyɛ tatere biako. Na fa sesɛ so akyerɛpɛn 2, nsia nyɛ kyerɛpɛn biako. Ɛpono a ɛho teɛ no so, Awurade anim. Na fa ohwam fufuo gyinagyina toto akyerɛpɛn no so. Na nyɛ paano no so nkae adeɛ. Ogya afɔdeɛ a ɔsɔ ma Awurade. Daa homeda na wɔnsiesie wɔ Awurade anim daa. Ɛyɛ Israelfoɔ fam daa apam. Na ɛnyɛ Aaron ne mma deɛ. Na oni wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ɛfiri sɛ ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ so ma no. Ɛyɛ daa kyɛfa. Na Israelni baa bi baa n'agya yɛ Misrini firi adi Israelfoɔ no mu. Na Israelni baa no ba no ne Israelni bi hamee nsraban no mu. Na Israelni baa no ba no kaa edin no ho abususɛm, na ɔdomee. Na wɔde no brɛɛ Mose. Nso onni din de Selomit, Dibri ba a ofiri Dan abusuakuo mu. Na wɔbɔɔ ne dua mu sɛ ɛnkosi sɛ obenya Awurade anum asɛm aka akyerɛ wɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa deɛ wadome no firi adi kɔ nsraban no akyi. Na ɔno a ɔteeɛ no nyinaa mfa wɔn nsa ngu n'atifi, na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Na kasa kyerɛ Israelfoɔ nso sɛ, obiara a ɔbɛdome ne Nyankopɔn no, ɔbɛsoa ne bɔne. Na deɛ ɔka Awurade din ho abususɛm no, kum na ɔnku no. Sie na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Ɔhɔhuo,
okroni o se oka edin no ho abususem a onku no na se obi kum onipa biara kum na onku no na de okum efie boa no onsi anamu okra nsi okra anamu na de opra ne yonku nipa no se de oyo no onyo no saara ekuo nsi ekuo anamu eni nsi eni anamu esin nsi esin anamu se de opra onipa no saa ara na onyo no na de okum efie boa no onsi anamu na de okum onipa no onku no atemu okro na homamo ohoho nye se okroni na mene Awurade mu Nyankopɔn. Na Mose kasa kyerɛ Israelfoɔ na wɔde deɛ ɔdomeyɛ no firi adi kɔ nsraban no akyi kosii no aboɔ na Israelfoɔ yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Leviticus ti aduonum. Na Awurade kasa kyerɛ Mose Sinai bepɔ so sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede me rema mo no so a, asase no home ne home afe ɛma Awurade. Mfie 6 na duawafuo mu adeɛ. Na mfie 6 no, pempane wo bituro mu nnua ho na boa emu nɔbae ano. Na afe a ɛtɔ so 7 no nyɛ ahomegye home ma asase no. Ɛnyɛ home ma Awurade. Nnua wafuo mu adeɛ. Na empempane wo bituro mu nnua ho. Wontwa kae a efifire no ntwa. Na wo bi homa a wampempane no so. Esa no entete. Enya ahomegye afe ema asase no. Na asase no home mu ade nya mu de. Na muni. Wone wakoa ne wafena ne wo pani ne wo hoho a wabetena wo nkyɛn. Ne wafieboa ne mmoa a wɔwɔ wasase no so. Na ɛso nɔbae no nyinaa nyɛ wɔn aduane. Na kan home mfie 7. Mfie 7 ahodoɔ 7 fa. Na home mfie 7 no mu na nyɛ aduanan nkron. Na bosome a ɛtɔ so 7 no da ɛtɔ so 10. Ma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam. Mpata da no mu na moma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam mo asase nyinaa so. Na monya afe a ɛtɔ so 20 no afe kronkron. Na mompae ahofadie asase no so. Ma ɛsotifoɔ nyinaa. Ɛnyɛ mo ahosɛpɛ afahyɛ. Na mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na obiara nsane nkɔ n'abusua mu. Ahosɛpɛ afahyɛ na saa afe a ɛtɔ so 20 no nyɛ ma mo. Munua de na muntwa ne ntwaka yi a efifiriye. Na montete mo bobe homa a wampempane ho no so aba. Na ɛyɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe. Ɛnyɛ kronkron ma mo. Muni mfo mu nɔbae a ɛba afe no mu no. Ahosɛpɛ afahyɛ afe yi mu no. Mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na sɛ wotɔn biribi ma wo yɔnko, anaa sɛ wotɔ wo yɔnko nsɛm biribi a, mo mu bi inni ne nua mim. Sɛdeɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no akyiri mfirinhyia ano teɛ na tɔ wo yɔnko nkyɛn adeɛ. Sɛdeɛ nɔbae mfirinhyia ano teɛ na ɔntɔn ma wo. Mfie no dɔɔso a, to ne boɔ so. Na mfie no so a, te ne boɔ so. Ɛfiri sɛ afe nɔbae na wɔtɔn ma wo. Na mu biara inni ne yɔnko amim. Na suro wo Nyankopɔn, na mene Awurade mu Nyankopɔn. Na monyɔ m'ahyɛdeɛ, na muni m'atemmudeɛ so nyɔ. Na montena asase no so dwoodwoo. Na asase no bɛba n'aduane, na moadi amen, na moatena so dwoodwoo. Na sɛ moka sɛ, ɛdeɛn na yɛbɛdi afe a ɛtɔ so 7 no mu? Hwɛ, yɛnnua na yɛntwa yɛn nnɔbae a, ɛneɛ, mɛhyɛ me nhyira mama mo afe a ɛtɔ so 6 no mu. Na aba mfie 3 aduane. Na mudua aduane afe a ɛtɔ so 8 no mu a, mubedi nɔbae dada no akosi afe a ɛtɔ so 9 no mu. Mubedi aduane dada no akosi sɛ ne nɔbae bɛba. Na ɔntɔn asase no korakora, ɛfiri sɛ asase no yɛ me dea, na moyɛ me nkyɛn ahɔhoɔ ne atubrafoɔ. Na asase a mudi so nyinaa, moma asase no gye ho kwan. Sɛ ehia wo nua na ɔtɔn n'adeɛ bi a, ɛne ne gyefo a wɔyɛ obusuani a wɔbɛn no mmra magye die, ne nua tɔneeɛ no. Na sɛ obi ni gyefo na ne nsa aso na wɔanya deɛ ɛso gye a, ɛne wɔmu mfie a ɔtɔneeɛ no ano
na ɔnhyɛ deɛ ɛboro soɔ no anan mu mma deɛ ɔtɔn maa no no, na ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ ne nsa anso deɛ ɛso ananmuhyɛ no so a, ɛneɛ ade a wɔtɔneɛ no ntena deɛ ɔtɔeɛ no nsɛm kosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no. Na ɛfiri ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu no, ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ obi tɔn efi a wɔtena mu wɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu a, ɔma ne gyeɛ ho kwan kosi sɛ ne tɔn afe no duru soɔ. Nna yi na ɔwɔ ne gyeɛ ho kwan. Na sɛ wɔanye ma afe mu wie duru a, ɛneɛ efi a ɛwɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu no nyɛ deɛ ɔtɔɔeɛ no dea korakora, na wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ɔde n'adeɛ no ntumi mmɛgye bio ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu. Na adan a ɛwowɔ nkuro a ɔfasuo ni ho aseɛ no deɛ, wɔn mu nka asase no so mfuo ho. Ɔma ne gyeɛ ho kwan, na ɔmɛgye no ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu. Na Lewifoɔ nkuro a ɛyɛ nkuro a wɔdi soɔ no mu afie deɛ, Lewifoɔ wɔ ne gyeɛ ho kwan daa. Na sɛ Lewifoɔ mu bi annye ne fie a watɔn a ɛwɔ kuro a wɔdi soɔ mu a, ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu no, ɔmfa n'adeɛ, ɛfiri sɛ Lewifoɔ nkuro mu afie ne wɔn adeɛ a wɔdi soɔ Israelfoɔ mu. Na wɔn nkuro ho fitisase deɛ, wɔntɔn, na ɛyɛ wɔn adeɛ a wɔdi so daa. Na sɛ ehia wo nua na ɔpa aba a, sɔre mu na ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔhɔhoɔ ne otudanfoɔ. Enyi ne hɔ mfɛntom mu, na enhuri ne ka a wɔde woɔ no. Na suro wo Nyankopɔn, na wo nua nya wo nkyɛn nkwa. Mfa wo sika ma no nye ɛho mfɛntom mu, na enhuri wɔ aduane a woma no no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase so sɛ medike na asase merema mo na mayɛ mo Nyankopɔn. Na sɛ ehia wo nua a ɔwɔ wo nkyɛn na ɔtɔn no ma wo a, nyi no nya, na mmom ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔpaani ne otudanfoɔ. Ɔnsom wo nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Ɛno na ɔmfiri wo nkyɛn, ɔno ne ne mma nyinaa, na ɔnsane nkɔ n'abusua mu ne n'agyanom adeɛ a ɔdi soɔ no ho. Na ɔyɛ me nkoa a meyii wɔn firi Misraim asase soɔ. Ɔntɔn wɔn nkoatɔn, mfa nyɛ deɛ nhyɛ no so. Na suro wo Nyankopɔn, na wakoa ne wafena a wobenya no, amanaman a ogugu mo ho no, wɔn mu na tɔ akoa ne afenaa. Na ahɔhoɔ a wɔtu abɛtena mo nkyɛn no ma no nso, montɔ wɔn mu bi ne wɔn abusuafoɔ a ɔne mo te a wawo wɔn mo asase soɔ no bi, na ɔnyɛ mo agyapadeɛ. Na mogya wɔn ama mo ma wɔ mo akyi ayɛ wɔn awunyadeɛ ne adeɛ a wɔdi so daa, na wɔn nso mo nkoasom. Na mo mu nuanom Israelfoɔ deɛ, obiara mfa nyadie nhyɛ ne nua so. Na sɛ wo nkyɛn hɔhoɔ anaa otubrafoɔ bi nsɛm wɔ biribi, na ehia wo nua a ɔne no wɔ hɔ, na ɔtɔn no ma ɔhɔhoɔ a wɔtu abɛtena wo nkyɛn anaa ɔhɔhoɔ no abusua mu nipa bi a, ɛneɛ ne tɔn akyiri no, ɔma ne gyeɛ ho kwan. Nyi nuanom mu baako nye no, anaasɛ n'agya nua anaa n'agya nua ba nye no, anaasɛ n'abusua mu bogya bi nye no, anaasɛ ne nsɛm wɔ biribi a ɔnye ne ho. Na ɔne deɛ ɔtɔɔ no no mu nkontam firi afe a ɔtɔn no maa no so nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Na ne tiradeɛ nyɛ sɛdeɛ mfie no dodoɔ teɛ. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani na. Sɛ mfie no da so dɔɔso a, ne tiri sika no mu gyeɛ adeɛ a ɔbɛdane ama no no nnɔɔso saa ara. Na sɛ aka mfie kakra bi na aduru ahosɛpɛ afahyɛ afe no so a, ɔmuma no, ne mfie no ano pɛ na ɔnane ne gyeɛ adeɛ ma no. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani tie afe. Ɔmfa nyɛ deɛ nhyɛ no so wɔ w'anim. Na sɛ wɔamfa yeinom so annye no a, ɛneɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu, ɔmfa ne ho nkɔdi. Ɔno ne ne mma nyinaa. Na me na Israelfoɔ yɛ me nkoa. Me nkoa meyii wɔn firi Misraim asase soɔ ne wɔn. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Leviticus ti 26
Munnyo enyamihuhuo mfa, na momfa ahoni ana obosom dum bi insi ho mfa, na momfa obo a wadi ho adwini insi mu asase so enkoto nsori wo ho. Efiri sɛ me ne Awurade mu Nyankopɔn. Muni me home na munsuro me kronkron bia, me ne Awurade. Sɛ mofa m'ahyɛdeɛ so, na mohwɛ me mmara nsɛm na moyɔ a, ɛnneɛ mɛma osuo atɔ ama mo ne bere mu, na asase no ama ne nnɔbae, na mfuom nnua aso aba, na aduane poroyɛ bɛkɔ so akoduru bobe abatetie mu, na bobe abatetie no akɔ so akoduru duabere, na mubedi mo aduane amee, na moatena mo asase so dwoodwoo, na mɛma ɔmanyuɛ aba asase no so, na mada na obiara anyi mo ho, na mɛsɛe mmoa bɔne afiri asase no so, na nkrantɛ remfa mo asase so, na mobɛka mo atamfo agu, na watotɔ mo anim wɔ nkrantaa no, na mo mu baanum bɛka nnipa wɔ ha agu, na mo mu wɔ ha bɛka mpem 10 agu, na mo atamfo atotɔ mo anim wɔ nkrantaa no, na mɛdane m'anim mama mo, na mɛma mawo na madɔ, na mɛma me ne mo apam no agyina, na mubedi akoradeɛ dada a akyɛre, na mubeyi adada no agu afoforo no nti, na mede me tenabea besi mo mu, na mo ho renyɛ me kra nwunu, na mɛnante mo mu, na mayɛ mo Nyankopɔn, na mo nso moayɛ me ɔman. Me ne Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase so sɛ monyɛ nkoa bio, na mebubu mo konnua, na memaa mo nante kyerɛ bɛn no. Na sɛ moantie me na moanni me mmara nsɛm yi nyinaa so, na sɛ mopa m'ahyɛdeɛ, na matemmuo yɛ mo kra nwunu, na moanni me mmara nsɛm nyinaa so, na mubu m'apam so a, me nso deɛ mɛyɛ mo nie. Mɛma akomatudeɛ abɛto mo, nsamanwa ne ɔfoɛ a ɛbɛma mo ani ayɛ samoo, na mo kra atotɔ piti, na mubedua mo aduadeɛ kwa, na mo atamfo abedi, na mɛma m'ani asa mo, na moadi mo atamfo anim nkuguo, na wɔn a wɔkyiri mo ahyɛ mo so, na obi ntaa mo mpo a modwane. Na sɛ yɛnu mo moantie me ara a, ɛnneɛ mo bɔne nti mɛtwe mo aso mprɛnson aka ho, na mɛbubu mo ahoɔden ahokyerɛ no, na mɛyɛ mo soro sɛ dadeɛ, na mo asase ayɛ sɛ kɔbere, na mo tumi asa kwa, na mo asase remma ne nnɔbae, na asase no so nnua renso aba. Na sɛ mo ne me di asie ara na mompɛ sɛ mutie me a, mɛkɔ so mabɔ mo mprɛnson sɛdeɛ mo bɔne tie no, na mɛsoma wura mu mmoa aba mo mu, na wagye mo nsɛm mma, na wadi mo afieboa, na wama mo sua, na mo akwan ayɛ akwanfo. Na sɛ mo ama mamfa yeinom ammɔ mo kɔkɔ, na mo ne me di asie ara a, ɛnneɛ me nso me ne mo bedi asie, na me nso mo bɔne nti mabɔ mo mprɛnson, na mede awerɛtɔ nkrantaa a ɛbɛtɔ m'apam no so werɛ bɛba mo so, na mo aboaboa mo ano akɔ mo nkuro mu, na mɛma yaredɔm aba mo mu, na wɔde mo ahyɛ ɔtamfo nsa, na mɛbubu mo aduane dua, na mɛadu ato mo paano fononoo biako mu, na wakali mo paano ama mo, na mubedi na moremmee. Na sɛ yei mo nso moantie me na mo ne me di asie ara a, ɛnneɛ mede abufuhyeɛ ne mo bedi asie, na me nso mo bɔne no enti matwe mo aso mprɛnson, na mubedi mo mmabarima nam, na mo mmabaa nam so modi, na mɛsɛe mo sorosorommea, na matwitwa mo nwia adum no agu, na matoto mo afunu agu mo abosomhunu afunu no so, na mo ho ayɛ me kra nwunu, na megu mo nkuro mayɛ no amanfo, na masɛe mo kronkronbea, na merenye mo aduhwam no hwa, na me ara mɛsɛe asase no ama mo atamfo a ɔbɛtena soɔ no ani so ayɛ wɔn yaa. Na mo deɛ mɛbɔ mo ahwete wiase amanaman mu, na matwe nkrantem adi mo akyi, na mo asase bɛda hɔ tuu, na mo nkuro ayɛ akurofo. Ɛno na asase no benya ne ho mebere mu ahotɔ, na ɛso bɛda hɔ tuu no nyinaa, na mo deɛ mo atamfo asase so na mobɛtena.
eno na asase no behome na enya ne home na no mu ahoto na esubeda ho turu no nyina na behome se na dodo a ahome mo home mremu bra na moteso no na mumu wona obeka no mema ehu aba won akomam wo won atamfo nsase no so na han a etie huye aka won agu na wodwane sede obi dwane free nkranta no na watoto bra obi mpam wo na wachira bo mahwe ase sede ori dwane nkranta enyi bra obi mpam wo na morinya mo atamfo enum aginaye na mubewu wo wiase amanaman mu na mo atamfo asase amene mo na mumu wona obeka no behia won emumu mo atamfo asase so na won agya no mu yo nso nti won ho behia won se won agya no no ara eno na obeka won mu yo ni won agya no mu yo no se inkontompa a wotwa me ni asie a won mi di enti me nso me ni won di asie na me di won kɔ won atamfo asase so na se afe won akoma momroto no bebrase na wapene won mu yo ho asotwe no so a ene emekai me ni Jacob apam no ene me ni Isaac apam no so na me ni Abraham apam no so mekai na mekai asase no na asase no de obeja na enya ne ho mebre no mu ahoto se woni so nti ada hotu na won de esane se opo matemudie na mahyede ye won kra nwunu nti obenya won amumu yo ho asotwe efiri se opa matemudie na mahyede ye won kra nwunu nanso yenum nyina atiri no se wo won atamfo asase sumpo a merempa won na won ho renye menwunu na masɛ won krakra na mabu ne won ntem apam no so na me ne Awurade won Nyankopɔn na mekai apam a me ne won agya no ma me yi won free Misraim asase so wiase amanaman nyina anim pam se meye won Nyankopɔn no ama won me ne Awurade yenum ne ahyɛde ne atemude ne mmara a Awurade de na Moses so too ɔno ne Israelfo ntem Sinai bepɔ so no Leviticus ti aduonu nso na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ obi hyɛ bɔtitiri bi a nipa de ɔnyɛ Awurade tie sɛdeɛ wobɛbɔ wɔn boɔ na ɛbo abonie ɔbarima a wadi mfirinhyia aduonu de kosi mfie aduosia ɛbo abɔnyɛ dwetɛbena aduonum sɛdeɛ kronkron bia dwetɛbena tie no na sɛ ɔyɛ ɔbaa a wobuo nyina dwetɛbena aduasa na sɛ wadi mfie num de kosi mfie aduonu na sɛ ɔyɛ ɔbarima a wobuo nyɛ dwetɛbena aduonu na sɛ ɔyɛ ɔbaa a dwetɛbena du na sɛ wadi bosome biako de kosi mfie num a wobuo a wodi bɛbɔ ɔbarima nyɛ dwetɛbena num na ɔbaa deɛ wobuo nyɛ dwetɛbena mmiɛnsa na sɛ wadi mfie aduosia anaasɛ deɛ ɛboro saa na ɔyɛ ɔbarima a wobuo nyɛ dwetɛbena dunum na sɛ ɔyɛ ɔbaa a dwetɛbena du na sɛ ohia ka no a enti ontumi ma wo bo a wobɔe no a wɔmfa no megyina ɔsɔfoɔ no anim na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ sɛdeɛ deɛ wahyɛ bɔ no nsa bɛsosoɔ na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔde bi brɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ no bi a adeɛ a wɔde bi brɛ Awurade nyinaa yɛ kronkron wɔn nsakyera na wɔmfa papa nsesa bɔne anaasɛ bɔne nsesa papa na sɛ sesa na wɔde aboa sesa aboa a ɛnneɛ ɛno ne deɛ wɔde sesae no nyinaa nyɛ kronkron na sɛ ɛyɛ aboa biara a ne ho nteɛ a ɔmfa no mmerɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ a ɔmfa aboa no megyina ɔsɔfoɔ anim na sɛ ɛyɛ o ɛnyɛ o ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ sɛdeɛ ɛwo sɔfoɔ no bɛbɔ no saa ara na ɛnyina na sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye a ɛnneɛ ɔmfa wo boɔ no abupan num mu biako nka ho na sɛ obi yɛ ne fie kronkron sɛ ɛnyɛ kronkron mɛ Awurade a sɛ ɛyɛ o ɛnyɛ o ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ sɛdeɛ ɔsɔfoɔ no bɛbɔ no saa ara na ɛnyina na sɛ deɛ ɔyɛɛ no kronkron no bɛgye ne fie no a ɔmfa wo boɔ no dwetɛ abupan num mu biako nto so na ɛnyɛ ne deɛ
Na sɛ obi yɛ n'asase a odi soɔ kronkron ma Awurade a, woboɔbɔ nyɛ sɛdeɛ n'aduadeɛ tie. Bɔ atoko a odua a ɔpɔɔdo biako boɔ nnwetɛbena 20. Sɛ ofiri ahosɛpɛ afahyɛ afe so yɛ n'asase no kronkron a, enyina woboɔ no so. Na sɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no akyi na ɔyɛ n'asase no kronkron a, ɛnea ɔsɔfoɔ no mu n'akontaa ma no sɛdeɛ mfie a aka na ahosɛpɛ afahyɛ afe 20 no tie no. Na ɔnte woboɔ no so. Na sɛ gyeɛ na deɛ ɔyɛɛ asase no kronkron no bɛgye a, ɔmfa woboɔ no dwetɛ agupɛn 5 mu biako nto so, na ɛntena ne nsam. Na sɛ wanyɛ asase no na wɔtɔn ma obi a, ɔnye bio. Na sɛ asase no nni wura ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu a, ɛnyɛ kronkron ma Awurade. Sɛ asase a wɔahyira so di ama, ɛnyɛ ɔsɔfoɔ no agyapadeɛ. Na sɛ ɔyɛ asase a ɔtɔɔeɛ a ɛnyɛ n'asase a wodi soɔ bi kronkron ma Awurade a, ɔsɔfoɔ no mu akontaa ma no nkyerɛ no woboɔ no mu deɛ ɛbɛka akosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no soɔ, na ɔma woboɔ a wobɔɔeɛ no da no ara. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Ahosɛpɛ afahyɛ afe no so, asase no nsane nkɔyɛ deɛ ɔtɔɔ no ne nkyɛn a ɛyɛ n'asase a odi soɔ no dea. Na woboɔ a wobɛbɔ nyinaa nyɛ sɛdeɛ kronkron bea dwetɛbena no teɛ. Gra 20 yɛ dwetɛbena biako. Na afieboa mu mmakan a wawoa ma Awurade no nko deɛ, obi nyɛ wɔn kronkron. Nantwie o, odwan o, ɛyɛ Awurade dea. Na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔn ho nteɛ no bi a, ɛnneɛ wɔnyɛ no woboɔ a wobɛbɔ no so, na wɔmfa agupɛn 5 mu biako nto so. Na sɛ wɔanye no a, ɛnneɛ wɔntɔn no sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ. Nso ahyiradeɛ biara a obi bɛhyira so ama Awurade, adeɛ a wɔwɔ nyinaa mu no, onipa o, aboɔ o, n'asase a odi so o, ɛno deɛ wɔntɔn na wɔnye nso. Ahyiradeɛ biara yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron ma Awurade. Ahyiradeɛ biara a wɔahyira so wɔ nipa mu no, wɔnye, kum na wɔnkum no. Na asase no so aduane ntotosoɔ 10 a efiri asase so aduadeɛ ne nnua so aba mu no nyinaa yɛ Awurade dea. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Na sɛ obi pɛ sɛ wɔgye ne ntotosoɔ 10 no bi a, ɔmfa agupɛn 5 mu biako nto so. Na anantwie ne nnwan mu ntotosoɔ 10 nyinaa, adeɛ a ɛfa odwanhwɛfoɔ poma ase nyinaa mu deɛ ɛtɔ so 10 no, ɛnyɛ kronkron ma Awurade. Ɔmpa papa ne bɔne mu, na ɔnsesa ebi nso. Na sɛ obi bɛsesa ebi a, ɛnneɛ ɛno ne deɛ ɔde resesa no nyinaa nyɛ kronkron ma Awurade. Wɔnye. Yeinom ne mmara nsɛm a Awurade de hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ maa no de kɔmaa Israel ma no.